Onyankopɔn na wontumi nnye no nni sɛ wɔse wɔrennyaa wo, wɔrempa wo da no, ɛyɛ nokorɛ. Onyankopɔn na wontumi nnye no nni sɛ ɔse ɔdɔ wo. Onyankopɔn na wontumi nnye no nni sɛ ɔse akodeɛ bi a ɛbɛsɔre atia wo no nnyina. Nti wontumi nnye Nyame nni saa. Wontumi nnye Nyame nni saa. Nnipa a wonhu ne tirim nso, Nyankopɔn da ne tirimpo adi kyerɛ woɔ. Ɛtumi kyerɛ woɔ. Na wɔn koraa a ɔberempɔn wɔn join the kingdom of darkness no, gye wɔn gye Satan di. Wɔn a wɔn yɛ agent of darkness. Onim sɛ, sɛ wɔpɛ sɛ wɔsɛ wɔ Satan bɛboa no ama no asɛe wo. Obi a ɔno pɛ wasɛe woɔ no, ɔno ɔkɔ ɔkɔbɔ wo dua anaasɛ bi a ɔkɔ malam bi ɔwɔ anidasoɔ sɛ ɔbɛnya wo. Na Onyankopɔn na wonnye no nni sɛ ɔbɛtumi ahyira woɔ. Ah, Father of spirits. Yɛnnye no nni na yɛnnye n'asɛm nni. Enti prayer baako a mede ma wo ɛsɛ sɛ obiara bɔ ne sɛ, ka kyerɛ Awurade sɛ, Awurade mepɛ sɛ mehu wo na megye wo di yie. Ah, mepɛ sɛ mehu no, ɔyɛ me yɔnko no afo. Obiara mmɔ saa mpaebɔ no sɛ, Awurade mepɛ sɛ mehu wo na megye wo die. Efisɛ wo readi Daniel 11:32 ɔse, Those who know their God, they shall be strong and they will do exploit. Wɔn ho bɛyɛ den na wɔbɛyɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ. Wonnim Nyame nti obi bɔ wo nkyea kakra bi a na ehu abɔ wo. Wonnim Nyame nti wo starte project bi ase a na wakawa. Wonnim Nyame nti sɛ obi ɛka asɛm bi pɛ na waba mu abu. Wonni Nyame nti wo starte business bi a na ehu abɔ wo. Wonni Nyame nti sɛ wofiri baabi akɔ baabi a na ayɛ ayamhyehyeɛ. Na nka wonnim Nyame a, enti bɔ saa mpaeɛ no ma wo ho, Awurade mepɛ sɛ mehu wo na megye wo die ɛsen sɛdeɛ megye nnipa di. Na sɛ wohyia barima anaasɛ ɔbaa a wodɔ no koraa a, wowɔ anidasoɔ sɛ wɔnni wo hwammɔ. Ɛso at the end of the day koraa, wɔdi wo hwammɔ. Nanso Onyankopɔn se, I am not a man that I will lie, or the son of, of, the son of man that I will repent. Deɛ maka no, mɛyɛ. Ka kyerɛ Awurade, mepɛ sɛ megye wo di. Mepɛ sɛ mehu, ah, I like, I like, I like it. Mepɛ, ma menhu na menye wo ni. Ɔbempɔn baeɛ a wobɛtenaa akonnwa yi so yi, wo, wonni gyidie wɔ akonnwa no mu. Ahe sɛ ɛnte ntɔ. Mo, gyidie a wowɔ nti na ade akokoduro abɛtena akonnwa yi so yi. Gyidie nti na mmabaa bɛtena ha, megye di sɛ kasa a merekasa no, ɛbɛkɔ akyiri. Merekɔda nnora anadwo no, Na na nim mewɔ sɛ adeɛ gyidie bɛkye, sɛ adeɛ bɛkye ama. adeɛ bɛkye me. Gye Nyame di saa. Ampa. Gye N'asɛm di saa. Enti bɔ saa mpaeɛ no ma wo sɛ, Awurade, mepɛ sɛ mehu wo na megye wo di sen biribiara. Afeɛ yi, Ah! mewɔ gyidie sɛ Nyankopɔn, wɔde me bɛtwa. Amen. Wɔde me ne m'abusua nyinaa bɛtwa. Ɛbɛtwa asomdwoeɛ mu. Sompa Accra a emu adwumayɛfoɔ nyinaa, Wɔde obiara yɛ bɔ bɛtwa. wɔn kora mmu. Wɔde yɛ bɛtwa. Wɔde yɛ bɛtwa. Yɛnnye Nyame nni saa. Na wɔn koraa wɔn wɔ kingdom of darkness koraa bonsam soma wɔn a wɔnim sɛ wɔbɛdi nkonim. Wɔn koraa bonsam no koraa ɔno ɔyɛ fake ayi no, ɔuse fake powers no koraa wɔn gye no di. Na ɛnyɛ sunsum nyinaa wura, sunsum agya. Gye Nyame di saa. Yɛnnye Nyame nni. Nti ɔbenempɔn wei Na yɛ yɛase Daily tena. Graphic dɛ wobɔ krataa. Ɛno na ɛsi w'anim wɔ beverage no a wonom no woda Nyame ase wɔ ho. Ɔmaa so ara na ɔde kɔɔ n'ano. Sisi Wokɔɔ hɔ. bathroom no a wokɔ dware yɛ nsuo no a wode dware woda Nyame oh nsuo no wo na abɔɔyɛ. Wo na abɔɔyɛ. Nsuo no wo na abɔɔyɛ. Woda Nyame ase. Woda Nyame ase wɔ hɔ. Ah. Ahoɔden a wotumi kɔ a wode ba woda Nyame ase. Oh. Sɛ wotumi kɔ trɔtrɔ turom no watumi trɔtrɔ na wakɔ akɔtena mu no watua 10 cedis no woda Nyankopɔn ase wɔ Obi ho. koraa ntumi amforo trɔtrɔ no bi. Woda Nyame ase ama wo kunu, woda Nyame ase ama wo yere, woda Nyame ase ama wo mma. Obi da Da yɛ biara wansɔre. na wobɔ wo mma soboɔ, Ah. ɛna nkwadaa a mewo wɔn yi, obi te mountain, watena hɔ 40 days, adeɛ a wɔpɛ awoɔ Wɔpɛ baako. awoɔ baako. Woda Nyame ase nkwadaa mmienu na Nyame de akyɛ wo no. Obi a ah. Obi te mountain sɛ wɔse wɔpɛ awareɛ, wo Nyame ama wo kunu, wama wo yere, woada no ase? Dabi o. We should thank God more. He inhabits in the praises of his people. Wɔte n'ayɛyie mu. Enti yɛda Nyame ase ma Sompa Accra. Ampa. Meda Nyame ase ma Ɔberempɔn w'abrabɔ. W'anim adi ne Sɛ yie. mekae mo a na m'ani agye. Mekae adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Sompa Accra. Mekae me me CEO, Doctor Ao. Blessed Foster, Ao. na m'ani agye. Ao. Mekae me kunu Akwasi Aboagye Joseph a na m'ani Ao. agye. Mekae me mma nnum a na m'ani agye. Mekae nkwa. Mekae salvation. Mekae Nyame a ɔwɔ me. I thank God mpo for the gift of prayer. Ampa. Sɛ Sɛ mekɔ wotumi Nyame abue anim na w'ano meda koraa Nyame bɔ. ase, Aberempɔn, sɛ mekɔbɔ mpaeɛ a, mese Awurade meda wo ase sɛ woama me the ministry of prayer. Na nka who am I to come Na before me you? koraa deɛ nka me ne hwan? Me ne hwan sɛ mɛba Tweaduampɔn Nyankopɔn a ɔbɔɔ soro ne asase Ei, me na mede deɛ, m'adesrɛdeɛ abɛto n'anim? me nsa mfata o. Me nsa mfata sɛ mɛ enter before the throne room of grace Ao. na mɛ receive mercy, mɛnya ahummɔborɔ. Me ne hwan sɛ Awurade wobɛhu me Me mmɔbɔ? ne hwan? Enti meda wo ase ma ne boro so dodo. Ao. Efisɛ mmerɛ bi atwam wokan Old Testament no a, na wontumi nkɔ Nyame anim o. Dabi o. Ɛyɛ only the high priest, Wogye kɔ wɔn obi nko ara na so. ɛtumi kɔ. Ɛ, ans, wo bɔne mpo no, gye sɛ wotwa dwan afe biara. Ae. Ɛnnɛ Yesu mogya nti, wohyɛ wo dam na woyɛ mfomsoɔ a, ɔsɛ Awurade fa me bɔne kyɛ me. Ampa, Ɛhɔ no ara na na ɔde mogya no akyɛ wo. akasa ama Deɛ wo. Wose waguo wonni no, Nyame ɛno asɛm ara adi. na wotwa. Ɛdeɛn nti na Sompa, wo complaini? sompa, sompa. Ɛdeɛn nti na wo complaini? Ha. Ɛdeɛn nti na wo nage? Ɛdeɛn nti na wobɔ wo kunu ne wo yere soboɔ ne wo mma soboɔ? A wowɔ Ma nkwa. w'aseda nnɔɔso nti na w'abrabɔ ato apene. Ae. W'aseda sua. Ampa. Woyɛ boniayɛ dodo. Ampa. Nhyira bebree wɔ hɔ. Breakthrough, breakthrough na ɛma yɛ deɛ ne breakthrough. Kɔ na kɔda Nyame ase. Enti Ɔberempɔn, ɛyɛ kɔ weekend yi mu yi, wonya sɔre anɔpa aseda no ama no nnɔɔso. Wonya hyɛ ataadeɛ, Awurade meda wo ase ataadeɛ a wode akyɛ me yi. Wonom nsuo, Awurade meda wo ase nsuo a wode ama me. Wokɔ adwuma, wo sɛ, Awurade meda wo ase sɛ wama me adwuma ayɛ. Bosome so no yɛtua wo ka na salary no bɛtɔ mu a, wo sɛ, Awurade meda wo ase sɛ yɛtua me ka, manya bie. Awurade meda wo ase, wosɔre na w'ani bɔ wo kunu so a, yie Awurade meda wo ase sɛ wama me kunu no bi. W'ani bɔ ɔyere so, Awurade meda wo ase sɛ wama me yere no bi. Ma w'aseda no nnɔɔso. Ɛnnɛ, ɛyɛ aseda ne. Nso abusua, wodwen wo ho nyinaa no, kae hunu sɛ nhyira ne wɔn a ɛdwoɔ, wɔn ara na asase no wɔn bɛnya adie. Na me nso yɛ a meka kyerɛ wo sɛ, nhyira ne sɛ wo wodwo, ɛsiane sɛ deɛ ɛdwo biara no, yɛhu no a, ɛyɛ yie, na deɛ yɛhu no a ɛyɛ yie biara nso no, wɔtumi tu. Wo a wodwoɔ no, yɛtumi hu wo, na yɛhu wo nso a, wobɛtumi atu. Na sɛ wotumi tu nso a, onua, wobɛtumi adu. Awiei, hefa na wɔ? Ma yɛmfa nkyea kɛseɛ mfiri Sompa fie mma wo, na yɛmmɔ wo akwaaba mmra yɛn afidi kɛseɛ yi so, 106 akyirepɔ num. Na n'aseɛ no, yɛmfa ne kɛse paa ma kaseɛbɔ dan mu sɛ wɔnom bɛbe nsa no fekɔ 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 de maa yɛn atiefoɔ w'asowa ne w'aniwa. Ɛbere foforo aso. Dwumadie yi na Dɔndɔnhemaa, Minister Wine, Ɔbaapa Akosua Agoa Aboagye wɔtena apono no ti no. Na n'abadiakyire Te sɛ nka Professor no a na Opoku Agyemang mampanin nni hɔ a wɔne na ɛwɔ hɔ no. Ɔhene yere Maame Abu Asiamah. Na mmom sɛ enya ba te sɛ wɔn a ɛbɔ afipam no, wɔn si mpanimfoɔ no anan mu no wɔ grounds hɔ no, apam dada nie. Ɛnɛ ɛda Yeremia Simpson, ɔbaa pa afie afɔsen. Awie egya ahia ato onyinam aboa. Ɛno nti firi saa berɛ yi ara nkɔsi sɛ nnɔmmienu mo mpae mu ma Professor Komla Abokyi wɔ ne For God and Country abadwafoɔ no nnye akonnwa no. Ɛyɛ mmɔborɔ w'asɛm. Kɔ so ara ma afidie no nna ha. Saint Augustine Adaama nti, Facebook no so yɛwɔ hɔ. Yɛyɛ live. Abusua yɛ a bra bɛhwɛ bi, bɛtie nkɔmmɔ no bi. Kwan nso bɛbam ama woabɔ awuram berɛ a deɛ woateɛ no Nea woafa afiri mu anaa wo nkantosoɔ ne deɛ wo nso woahunu a asɛmbisafoa ahini wo pono. Nnora yɛne Marko Aboba di nkɔmmɔ. Na ɛne sɛ nkɔmmɔ no siiɛ no, asɛm bi bɛdaa pono so a yɛde kɔɔ fie, ɛyɛ take home message, yɛ a na yɛredwendwene ho sɛ joint accounts. Sɛ bɛrima Wo ne wɔbaa no joint accounts no wɔn deɛ atu fo sɛ ɛbɛyɛ anka mmaa no mfa wɔn ho nhyɛm mmarima no nso yɛso yɛsɛ yɛrɛ kora yɛto yɛn ho fo deda kɔ ɛnyɛ deɛ yɛpɛ nanso ebi nso kyerɛ sɛ woka bɔ mu a baanu sum a ɛna mu mia awia yi yɛbɛdɔ ne yɛatrɛ nkɔmmɔ no mu. End Point Homeopathy Clinic Adaama Dr. Adu Boateng wɔne Dr. Kwatemo se Wo, w'ayaresa kwan no ayɛ tenten de ama wo, bra wɔntwa ne ti ama wo. Sɛ ɛyɛ Nkran deɛ a, Shell sign board hɔ ara, Spintex kwan no so, ɛna afei wɔnom a ɛwɔ Asanteman mu nso nyinaa, wɔn kɔ Kronom Abohia. Infertility, yɛadi kan abɔ saa asɛm yi so akyerɛ wo, ɛnyɛ agyapadeɛ a ɛwɔ sɛ wɔma w'ani gye ho, fa kɔhu Endpoint foɔ. Anaa yɛaka prostate ho asɛm akyerɛ wo a, Ɛyɛ mmarima yadeɛ, ka ho kɔhu Dɔkta Adu Boateng, ɔne Dɔkta Kwarteng na wɔn mmoa wo. Wɔn na physiotherapy ayaresa wɔnom sa ne homeopathy deɛ no yɛ a na wahyɛ no nso. Abusua yɛ atwi wo se ɛsiane sɛ ansa na biribi nya wo mu nwura no ɛfa w'anum, ɛbɛfa w'anum nso ɛkra wo se ansa. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ wɔma wo se ho hia woɔ. Nyame bɔ adeɛ nyinaa no a wɔbɔɔ nipadua no too hɔ no, se no wɔnya adaagye yɛɛ no fitaa nti bisa wo ho sɛ, 'Adɛn nti na wɔyɛɛ se no fitaa? Ɛno nti na Lester Company Limited a wɔnom yɛ Yaz toothpaste ne toothbrush no sɛ wo se no ayɛ yellow ɛnam deɛ wodi nti anaa deɛ wowe nti, deɛ wofa nti. Ɛno nti no wɔde whitener no aba sɛ ɛbɛma wo se no ayɛ fitaa bio. Afei wɔafefaafa nneɛma bi mu ama aka se no Ɛyɛ sen n'akyiwadeɛ, nti abobɔ mu ntokuro. Kaka aba so anaa anum kankan a, wɔn de Yas Herbal aba, ɛbɛtu ne nyinaa ase na ahotɔ aba. Abusua yɛreka no sei no, Total Care nso ka ho. Wei a meka yi, ɛwɔ baabi a yɛtɔn adeɛ, yɛ a na wawura hɔ na agya wagye wo deɛ. Wɔn wɔ borosoɔ san ka ho. Brushes asɛm na meka yi. Deɛ ne bristles no ɛyɛ papa, nyɛ deɛ ɛtutu. no bia anaasɛ deɛ ɛpirapira wo se akyi nam no bia. Ɛyɛ adze deɛ na wura baabi a ɛtɔn adeɛ biara wokɔ na ebi nni hɔ a, ka kyerɛ wɔn na ade ahoma no ama wɔn sɛ wɔn nye mfrɛ ne yɛmfa bi mmra. Ɛno ara ne sɛ wopusuo na wɔnom agye wo so. Abusua ɛyɛ 050 16 19 58 8, 050 16 19 58 8. Yazefoɔ ahoma yɛ a na wo ne wɔn akasa. Thyme Herbal Mixture Saa bere yi, aduru a fie biara hia bi no no, sɛ wototo w'ani na nkwadaa no wɔn a anya nni mfinhyia no bɛyɛ sɛ edu hɔ dɔɔso wɔ fie a, yɛ a time no mfa nsi baabi a wɔn nsa bedu. Fa si soro na abusua no nkyɛ mfa. Ɛyɛ malaria aduru. Na nkwadaa no nso, ntontom no we wɔn dodo. Enya we wɔn nso nko ara de a, wɔape saa plasmodium no, wɔde bi aplase wɔn mogya. Ɛdaa sɛ boa a malaria ɛbɛba no so. Nti thyme herbal no deɛ fie biara hia bi. Maame wo nom na okunu nom. Ɛba no saa a akwadaa no a ɔno nso koraa di mo akyi no, ɛnam sɛ wo wo nyade nti aduane no wonya akadeɛ papa de yɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔno nso bɛnya apɔmuden pa. Thyme aduro yi mmaa no redi no abuwiɛ, mmarima mo nso momfom mfa na ɛnnɔ mo mmoa nsiesie mo. HH ka ho. Ɛnde yɛ immune booster nti wo mogya no ɛso ate a wohia bi. Saa na wontumi nnidi, woanom tam no awie no w'anom bɛtɔ so na abɛbɔ wo ho ban afiri nyarewa ho a, ɛyɛ tam HH na. Baabi a ɛtɔ nnuro biara, Kanshi Drug Lane, ɛnyɛ na hɔ, wo nsa bɛka bi. Awiei wopɛ sɛ ɔne so mpa di nkɔmmɔ? Ahoma no yɛ tiatia. Wopɛ sɛ ɔne so mpa to kɛse? Ahoma korɔ no ara. Ebia wopɛ sɛ wohunu yɛadwatɔndeɛ no sɛdeɛ ɛsi teɛ wɔ yɛ fidua mu. Wopɛ sɛ ɔsɔ dwumadie bi asene koraa a, ahe na ɛkura wo a wobɛtumi de wo ho agye mu? Ketewa biara nsua nti bayifoɔ tumi we akwadaa mono. So mpaeɛ te soro kuta mfidi mono? Presenters akukudam, nanso ɛboɔ no da fam sɛ ɛtim sɛ afa, wotumi fa bi. Frɛ 03 0531 886 216, 0531 886216. Wofrɛ na ɛbɔ mu na obiara amfa mpo a, wɔsan frɛ wo akyire. Wobɛtumi awɔ sɔɔpe hɔ, voice note wobɛtumi de ato hɔ a ne nyinaa no nso wɔbɛtie na agya wɔn ayi wo ano. Na mmom wobrɛ w'asɛm so na apɛ sɛ wode w'asɛm ba abusua yɛ 050 94 38 463, 050 94 8 38 463. 050 94 38 46 3 Susu fa daahye daahye tom na ɛyɛ ahoma a worefrɛ aba mu, ɛnyɛ lotto number nti a na woahyɛ no nso saa. Wɔba afiafoɔ sen wɔ ha na ɛnnɛ nso yɛbɛdi yɛn apɔmuden ho nkɔmmɔ na ansa na no ma mma no akwaaba. M'afie akwaaba o. Mm, yɛ nua. Na waboboa ano ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ. Ɛhɔ bɔkɔɔ paa. Yɛda Yehowa ase. Ɛnora berɛ a Maame Akosua Aboba wɔbie secret no so no mehuu sɛ na asɛ wo ne ɔhene yere deɛ no moakɔ bɛnkurom na moasɔpɔto mmaa side no sɛ eh, joint accounts no deɛ eh, mo ɛnyɛ wɔ ho ɛnyɛ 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 mm, nka bɔ mu adeɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ mm. ɛnyɛ wonim bɛrima no tiri mu pɔ nti ɛnyɛ me me paa deɛ na wonim ɔbaa no nso tiri mu pɔ ɛ ɛsɛ me sɛ ɛnyɛ no ɛnna obi anya ne deɛ Obiara anya ne deɛ wotu susu a wo ankasa tu wo susu. Baanu nso sum a na emua. Mm. Hmm. Ah. Dabi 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 wei deɛ. Ɔn sɛ praeɛ woyi baako emu woka bɔ mu a woyi baako emu woka bɔ mu a emu meboa. Aha. Ah. Wonni nipa tirim nti no mhm. biribi sei deɛ ana memfoa so apam memfoa so koraa. Mm. Ɛnɛ no yɛbɛdi nkɔmmɔ na sɛ ɛteɛ biara end point foɔ ɛbɛbɛ fie ha na mm. wɔn ɛne sɛ yɛmaa kwan baa yei no wɔn abɛma yɛ apɔmuden kyerɛkyerɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɔ na yadeɛ koraa mmɛ yɛn ntomadan mm. na sɛ mpo ebi aba a yɛhunu baabi ɛwɔ sɛ yɛde kɔ na yɛkɔgye ayarehwɛ na ansa na no ma mensan nkɔ mama kɔ hɔ bio ɛsiane sɛ ɔno deɛ da biara wɔgya password Ɔno nso na ɛkaa sɛ, Ansa na mpo ne ba ababaawa a worebɛwaa noɔ no, wo barima no a woasi wo bo sɛ woreba no, ɔbɛnya adagyeɛ di w'akyi awura wo bank accounts mu. Ansa koraa na. Ae. Ahwɛ o bank accounts no hyia ɛdeda mu ɛne obɛsɛ borɔno ɛda mu nyinaa ne baabi a wasi aduru ne deɛ ɛwɔ sɛ wɔn de toa wo so. Sɛ wowura mu na wohunu sɛnea ɛteɛ a na wotumi tu obi fo. Okay. Yes, experience is the best teacher. Yeah. Nti wawura mu ɛna ɔsɛ ɛnyɛ. Nti wo a wotie no no, wo na wɔsɛ wɔde toto abrabɔ no ho sɛ ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa. Apam bɛrima bi wɔ hɔ a wo ne no hyia a ɔnano dɛdɛɛdɛ. But da biara meka asɛm bi sɛ oh, sɛ wobɔ mpaeɛ kyerɛ Awurade sɛ bɛrima yi mepɛ sɛ mehunu ne su ne ne ban a, Nyame bɛyi akyerɛ wo. Ɔbɛyi akyerɛ wo. Hɛ, mo, wo deɛ bɔ w'ano break ketewa bi ma me na menkɔ aboba mmra na afei me, me, memma Maame Ammo ne yɛn nna no ase ne nnera nkɔmmɔ na afei ɛnnɛ nso yɛnhyɛ aseɛ mfiri baabi. Marko Aboba Sompa, wote yɛn nka mmɔborɔ wɔ asɛm so ne ma hae. Agya papa. Na waboboa ano bɔkɔɔ deɛ. Agya no adom mpakyɛw mo nso ɛ. Nyame ahu yɛn mmɔbɔ. Yɛtiefoɔ sɛ yɛnkɔ so ara mfa n'asɛm ma na nnora deɛ wosan aprɛ too mu no ɛde wɔn adwene kɔ adidi papa ma wɔn dwene ho ara kɔsii sɛ adeɛ kyeeɛ yi. Mo. Na n'ano nkɔmmɔ no mu a nnora deɛ no bɛbie ne kɛse paa ani so no, wobɔ asɛm bi so sɛ, yɛ, yɛto wo twenee baabi koraa, wo na kɔto wo twenee baabi. Ɛhɔ no, yɛmfa mfiri hɔ, na afei yɛmfa mmɛtoto ɛnnɛ yi yɛ deɛ ho. Yɛdu baabi a yɛde yɛabrabɔ no bubu adum ne adan kyerɛ sɛ awofoɔ no ammoa yɛn nti na yɛabrabɔ ayɛ sɛdeɛ ayɛ. Mo, mo pɛn nso no a, Sɛ bio, sɛ yɛde toto nnɛ a, yɛbɛka sɛ anibue no ayɛ dodo. Ɛnnɛ deɛ koraa no, wiase no ayɛ akuraa kumaa. Enti sɛ wo ho rekyere wo wɔ biribi mu mpo na asekyerɛ wɔ sɛ dua ase ka a, sɛ ɛteɛ biara no, wunya mmoa firi baabi ma ebi koraa de ɛho akwankyerɛ brɛ wo. Bere a yɛkɔtoo wo too saa Afram Plains afa hɔ serɛ no so hɔ no, na woadi mfeɛ ahe, na deɛn nti na wo maame kɔtoo wo twene hɔ? Wokɔɔ National Service anaa? Yoo, papa, yɛda Awurade ase sɛ ɛno nso abue hann ama adepa ate yɛn. Meda mo ase sɛ moabue kwan ma ɛsɛ a mesuu dedaada no aba mu ɛnnɛ ama amansan atie me nne. Meda nea obue eh, radio station no ase, Agya Foster. Nyame nhyira no, ɔma no apɔmuden a ɛkyɛn so. Na adwumayɛfoɔ no nyinaa nso, Awurade nhyira mu na ɔma mo apɔmuden a ɛkyɛn so abere biara mobɛtumi agyina mo nan so na yɛne mo akasa. Na yɛda atiefoɔ nyinaa ase sɛ kakra a yɛreka yi nti no, obiara mfa deɛ ɛyɛ ma wo no fa, deɛ ɛnyɛ ma wo nso no, na waa deɛ wobɛyɛ no no na wayɛ. Papa, mepakyɛw, eh, deɛ ɛte sɛ mefi kwawu eh, mefi kwawu bi yɛfrɛ hɔ Pearl River. Mhm. Na mebenyin no, mehuu ya ne sɛ eh, meto me maame ma so nkono na deɛ odi m'akyi no de bɛdu. Nti na mesua ɛna mete yɛ sɛ o me maame no asan akɔ akura foforɔ akɔ akɔwo. Nti mete sɛ dɛneɛ me mewɔ bɛdu di m'akyi. Afei mewɔ hɔ a manhu nea yɛyɛ, mehuu sɛ one day me nana a yɛde me too no wɔ Prairie hɔ no, wakyere akokɔ de no ama me. Maame bi abɛfa me, yɛyɛ mmienu, ɔde yɛn asi kaa mu sɛ wɔde yɛn rekɔ. Ɛna me nana no ka kyerɛɛ me sɛ, nti na wokɔ a woayɛn yɛn akokɔ yi? Misa, saa time na menam bɛyɛ 3 years to 4 years. Saa time no wonnim hwee na ɛsiane sɛ Nyankopɔn ama m'adwene mu dwo nti no, ɛma me kae nneɛma. Enti yɛrekɔ no, yɛrekɔ Afram Place no no, nea mehui ara ne sɛ yɛatena kaa mu, menkae kaa a yɛtenaa mu, na na nea mete ne sɛ amanfoɔ ka sɛ, Woatɔ nkyene, na wɔn nso aka sɛ, Matɔ, sɛbi, matɔ w'agya ne wo na. Na kyerɛ sɛ saa yɛka sɛ woatɔ nkyene no a, na wɔreyeyɛ wo no no. Ɛsiane sɛ asram no, yɛyi nkyene wɔ mu, ɛpo no yɛyi nkyene wɔ mu. Yɛyi yɛ deɛ mbɛte aseɛ no no. Ɛpo no yɛyi nkyene wɔ mu nti sɛ wofiri Afram Place hɔ ba a, na ɛwɔ sɛ wofa nkyene no bi kɔ. Wotɔ nkyene kɔ. Ahaa, ɛnyɛ saa a, wonnya nkyene. Enti no na wɔde sere wɔn sɛ woatɔ nkyene ɛna wokɔ yi. Na wɔn nso no, ɛfiri sɛ wɔyɛ wɔn nti no, wɔn ɛnyɛ sɛ wɔgyegye so nso sɛbe matɔ w'agya ne wo na. Ah, nti ɛba saa na wɔn nso atwa wo poa. Saa. Enti yɛkɔeɛ no a yɛkɔduruu baabi no, yɛse yɛfrɛ wo, mehuiɛ ara ne sɛ yɛasisi afi kaa no mu. Mhm. Yɛsisiiɛ no, afei yɛnenam hɔ, ayɛ sɛ kuro bi yɛfrɛ hɔ Adɔɔso. Mhm. Na wobɛgyina hɔ, na afei nsuo kakraka bi da hɔ, mhm. yɛse yɛfrɛ no Afram. Enti kaa no ɛbɛforo akɔ kaa no mu, ɛɛ pɛntoo no mu. Nti kaa no kɔ pɛntoo no mu ansa na mo nnipa no aforo. Enti mehuiɛ sɛ cars no ahyehyɛ. Cars no hyehyɛ kɔeɛ no, ɛna agya maame no twee me ne me nua na ɔka yɛn ho no sɛ mommɛsen na yɛnkɔ. Yɛtenaa kaa no mu ɛɛ pɛntoo no, yɛduruu mfimfini pɛ na maame no hwɛɛ yɛn mmienu anim na ɔka kyerɛɛ sɛ, Agye moafu abɔgyesɛ fitaa ansa na moasan aba mo akyi. Ei! Ah! Misa mɛyɛ 4 years but m'anim anyɛ me dɛ because mehu sɛ me ne me maame te nea yɛabɛte me prɛko pɛ saa na yɛde me kɔ a menim baabi a mekɔ. Nti maame no kaa saa no, ah, ɛbɛkɔ akɔsi na eh, nnipa no asisi na afei cars no asi na moakɔtena kaa no mu. Nti yɛkɔtena kaa no mu ara na yɛkɔdu kuro bi, yɛfrɛ hɔ Samanhyia. Na ɛhɔ no ɛfiri yɛn hɔ no, yɛn hɔ no de Kwasikuma. Nti wobɛsi Samanhyia hɔ ansa na woatwa 7 miles akɔ Samanhyia hɔ. Akɔ Kwasikuma hɔ. Sorry. Nti sɛ wokɔ wotwa 7 miles no kɔ Kwasikuma hɔ no a, first time deɛ yɛn no, yɛsan sɛ yɛfi Pearl River nti no, yɛnya first pɛnto. Na nka yɛfi Accra na ɛkɔ deɛ a, nka wobɛnya second pɛnto. Ɛno no wobɛkɔduru bɛyɛ nɔnwɔtwe ne nondu hɔ. But ɛsiane sɛ yɛnya second first pɛnto no nti no, yɛtumi kɔduru Samanhyia hɔ bɛyɛ sɛ mehan m'ani nka a bɛyɛ 6:30 na mesua. Nti Ɛna muduru yɛtwe ntɛm. yɛn maame twe yɛn nkwalaa yi kyɛkyɛrɛrɛ de yɛkɔduru kuro no so. Ei, Awurade, yɛkɔduru kuro no so a, yɛdeɛ yɛnim hwee nti yɛde nanam hɔ. Nti ɔmo nkɔ afuom a saa time no ɔmo fa yɛn nkɔ because afei ne yɛaba ɛkwan no wa. Nti yɛnenam hɔ, ɔmo nkɔ a na ɔmo agya yɛ hɔ ara ne yɛnenam mu saa na asa ne ne nya mu no, maame no ɔware ɔhene. Na na mate sɛ ɔhene no wɔ yerenom seven. Na ɔfa ɔkɔgye baabi a kura bi ase saa na wabɛware ɔbaa na ɔde wakɔto hɔ. Ɔkɔware baabi a na waware na ɔde ɔbaa no akɔto hɔ. Na ne yere ketewa no ne panin deɛ ɔmo wɔ kurom. Eti maame no aha, eti maame no na menim sɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔyɛ akwadaa bi mu ɔwoo baako. But yɛkɔtoo no no deɛ yɛhu sɛ ɔne papa no nyem yɛ yɛhu awoɔ. Na yɛkɔtoo nnipa mmiɛnsa na nea meteɛ ne sɛ ɔba bɛdidi ne nuanom mma na ɛde ɔmo kɔ hɔ a munyi a na muwie sukuu a na wagya mo kwan na mokɔ na wasan akɔfa nkwadaa Foforɔ foforɔ aba. abɛhyɛ anan aa na kyerɛ sɛ saa na wɔyɛ no. Nti ah, mewɔ hɔ na bɛyɛ 4 years ɛna bɛyɛ 5 years ɛna mehu yɛ sɛ afei deɛ ɔde me akɔto sukuu class one. Na saa time no na yɛde wo kɔto class one na akura no so n'anim a wobɛto, pakyɛ wɔbɛfrɛ mu ato kakra To kakra. na yɛhu sɛ woayɛ master anaa. Yɛbɛbisa wo sɛ yɛnka borɔfo wɔ hɔ, ɛyɛ Twi. Kyerɛ wo ti sɔ w'aso, kyerɛ w'aniwa, odwene w'ano wo kɔn. Mewɔ nsa mmienu, me nan mmienu, mafu kɛse, me nan so ayɛ du, na me nsatea nso yɛ du. Aha, eti wotu ne saa pa ne ehu sɛ woakɔrefae. Eti na class hɔ no, na meyɛ clever. Ne kyerɛ sɛ Na meyɛ no nokorɛ na myself no o. Aha. Eti na ayi yɛde te saa na yɛbaa class two abɛduru class three na this sister na ɔmo di anim no, na saa time no ɔmo deɛ aduru 1980 no, na saa time no monkɔ monkɔ ɛne ayi ɛɛ ɛɛ papa gyegye ebrɛ so na maame no nso na ɔtɔn ntoma. Eti ne sister no deɛ ɔmo na saa time primary nkwa na ɛwɔ kuro no so, eti ɔmo twa 7 miles ɛna ɔmo akɔ middle school ɛwɔ Sɛmɛnhyia hɔ. Na Sɛmɛnhyia hɔ no kora wokɔduru a, before a wobɛkɔ middle school a na ɛsɛn 1 hour nka sɛ 8 hours ɛna ɔmo de twa. Nti ne ehu ne sɛ yɛ anadwo no na ɔmo anya ne yɛ na ɔmo aka banku na ɔmo de agu rɔba mu na ɔmo ayɛ mako na ɔmo amia mu na ɔmo asesa mako no agu banku no mu na ɔmo de kɔ. Nti tam a ɔmo wie 1980 no, ɛna ɛyɛ sɛ saa deɛ ne yɛ ntoma no, obiara a ɔwɔ ntoma no ɔmfa mpie. Na me maame no nso yɛ nti yɛ sɛ ɔde kɔgu ceiling so, yɛte hɔ headmaster, I don't know, na mi sa. Eti ehu ya no sɛ polisi aba fie hɔ. Polisi bɛgye maame no ho ntoma nyinaa ɛna ɔde yɛde ne tena jeep mu de ne kɔɔ Donko kurom. Yɛde ne kɔɔɛ no, ɔsɛ yɛde ne kɔgu hɔ na polisifoɔ no obi ayi ntoma no ne ɔpɛ. Na afei na ne sista no mu no awie sukuu anka wɔn akɔyɛ awadeɛ, mefa sɛ awadeɛ wɔ Sɔmɛnhyia hɔ anka wɔn ba na wabɛgya wɔn kwan ma wɔn akɔ na yɛn nketewa no abɛhyɛ anan. Nti yɛbaa no saa no, yɛn nketewa ɛma maame no ɛbɛyɛ mmerɛ. Nti ne sista no kɔɔ yɛ akyi no na yɛakɔ akɔduru class four a yɛbɛkɔ class five ɛna maame no sɛ ɔba Kwawu no asan aba. Afei maame no bɛduru yɛn no, yɛte yɛn sɛ maame no abɛyare hypertension, mogyaborosoɔ. Aha. Enti maame no baa saa no, na afei aka yɛne yɛn nuanom mmaa na ɛwɔ hɔ. Nti saa tam no, school fees, wo ara na wobɛtua wo school fees. Nti ɛhɔ no, yɛkɔpɛɛ akutu. Yɛ, yɛtɔ, yɛ, yɛ, yɛtu, obi bɛtɔ kutu na ne yɛasoa. Na kasa ne menya mu no, kuro no mekɔɔ so no, na mempɛ hɔ. Nti mekɔtɔ ayi, ɛyɛ a me, me, mebobɔ nkateɛ na matɔn. Metɔn a yɛfrɛ no mmerɛ wo ho, mede tea no mayɛ mmerɛ wo ho nkɔte nkɔyam o. Because nkɔte ne nkɔyam. Nti saa na na mepae no, ne nkurɔfoɔ atɔ. Nti kaa ɛba hɔ no, ɛba Yawada pɛ, ɛtu ɛkɔ Donko kurom, sɛ ɛkɔ market, bɛfa agyadifoɔ no kɔ. Na kaa a ɛbɛsan aba hɔ biom no a wobɛhu no yɛ bidie, wɔbɛfa bidie anaa wɔbɛfa aburo. Ɛhɔ no yɛ akuafoɔ, nti wɔbɛfa aburo. Nti ba no saa pa no sɛ mɛkɔ me maame ne me papa hɔ. Mɛkɔ me maame hɔ. Mɛkɔ me maame hɔ na wɔn ne adraivafoɔ no akasa. Ne mafa me nneɛma nyinaa. Nti mekɔgyina kaa no ho saa no a, wɔn nso twɛn yɛhyehyɛ aburo no, yɛwie a yɛde wo bɛkɔ wie. Afei mɛhu no na kaa no atu. Paapa, ɛtumi dane me ho to fam. Bɛyɛ 2 weeks na aduane nka m'ano. Enti na yɛfrɛ me ampɛnkyene. Okay. Sɛ memma aduane nka m'ano. Nea ɛto so mmienu, maame no tumi twa me mpɔw a, deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ m'anim yɛ ha. Na me nkwadaa adwene mu no sɛ, ah, maame yi, ɔbɛma obiara ma m'anim ayɛ ha, obiara bɛka sɛ m'anim rɔfrɔf. Nti ɛno nso megyina hɔ 2 weeks, mennidi. Na megyina hɔ. Me maame ansi kuro no so da. Me papa ansi kuro no so da. Afei, deɛ mehuu wɔ kuro no mu ne sɛ, yɛ yɛnyin no, maame no ɛkɔ yaree saa no, na afei nso sɛ yɛn yɛn nkwadaa no ara na yɛhwɛ yɛn ho wɔ kuro no so. Enti yɛwɔ baabi a yɛfrɛ hɔ Dupe quarters. Ɛno no, ɛyɛ Igwefoɔ kurom. Na wɔn da nsuo ano. Enti wɔn nyɛ aduane. Ɛna yɛn yɛyɛ aduane nti yɛn bɛfa kwadu, borɔdeɛ, ɛne nneɛma ne yɛn de akɔ. Na yɛrekɔ no, yɛfi kuro no so nnɔnsia. Wobɛyɛ aduane ahyɛ ɛɛ w'ayi no mu, wo kɛntɛn no mu. Na woso aduane no saa twa kwan no 6 o'clock no, yɛtwa bɛyɛ 7 hours, 7 hours a na yɛatena ase na yɛdidi saa nti yɛfi fie sɛ yɛbɛkɔdu bɛyɛ anadwo bɛyɛ 10 o'clock. Na obiara de ne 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 ɛyi ne ne rɔba asɛ fam. Ɛyɛ adi hɔ fitaa a nsuo tɔ. Ɛna ɛyɛ ayigbefoɔ no nti ɛserɛ na wɔde ayɛ yɛ dan no nketenkete. Nti obiara du hɔ ayɛ sɛ park. Nti obiara bɛ ɛbɛsɛ ne kɛtɛ ne yada. Yɛda a adeɛ kye anɔpa a yɛ adeɛ kye anɔpa a na ayigbefoɔ no aba. Ɔde ɛnam ɛbɛgu aduane no ho a wobɛboaboa w'aduane no. Wɔde nam no bɛgu ho a na sɛ wopɛ aduane no a na wafa. Wopɛ ɛnam no a na wafa. Enti wobɛsese aduane no sɛnea wotɔɔ no na wahwɛ nam no a wɔde ma wo sɛ wobɛtɔn a wobɛnya wo sika saa. Nyame anim nokorɛ na ɛnyɛ easy. Ɛkwan no wayie. Nti saa berɛ no wokankan w'ani a na wadi mfie bɛyɛ sɛn? Saa berɛ mekankan m'ani a na kyerɛ sɛ mewɔ bɛyɛ 10 years. Oh, okay. Ɛrekɔ 11 years no no. Nti sɛ yɛba bɛduru a, ɛsiane sɛ maame no nni hɔ no, agye sɛ sika nni hɔ nti gye sɛ wosan twa 7 miles kɔ Sɛmɛnkyia hɔ no na wode ɛnam no akɔtum na yɛatɔ bi na woasan aba back. Anokwasɛm, yɛfaa mu papa. Ɛno akyi no, yɛgu so a yɛrekɔ yɛn anim, yɛrekɔ yɛn anim, ɛna afei yɛkɔduru crisis, yɛbɛduru crisis no, na afei maame no ne ho atɔ no, wasan aba back. Nso na kuro no so no, ɛsiane sɛ yɛtwa ɛkwan no nti, sɛ wofa tikya a, tikyafoɔ no mma, agye sɛ wɔn frɛ wɔn pupil teacher, teacher a wawie form four no, na yɛafa no ama na wɔn sɛ no pupil teacher, wɔn ara na san bɛkyerɛ yɛ adeɛ. Nti mi bi koraa, obi koraa, baako koraa bi a baako certificate koraa ma yɛde ne kɔ ɛyi, yɛkɔ kɔmfo kɛse a wɔwɔ hɔ. A ɛnyɛ agorɔ. Nti akyire no teacher bi, yɛfrɛ no teacher Zurapa, ofi Samanhyia hɔ ɛbaeɛ. Roman father bi ɛbaeɛ, ɔbɛhu yɛn no ɔsu yɛ. Because na Roman father no ɔyɛ oburoni, bɛhwɛ baabi a ofi, yɛnkɔ kurom ne sɛnea ɛhɔ nom no teɛ no na ɔbɛhwɛ sɛnea egu Kwasuma hɔ no ne yɛhwɛ yɛ tibea mu no adeɛ a, ɔsu yɛ papa. Na ansa no sɛ anɔpa koraa no wobɛkɔ ayi sukuu no, woakɔ afuom bɛyɛ mmiɛnsa aba. Na wokɔ a, ɛnyɛ wo fault na wode kɔ afuom do. Wo maame no na ɛkyerɛ wo sɛ ɛna me me deɛ ne me aunt me papa nua baa saa na metee no. Ɔno ɛna ɛde wakɔ na wabɛduru na wayɛ date no hyia yɛbɛhyew no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛbɛbo wo papa. Na ɛno akyi no, adeɛ na ɔmo kyerɛɛ no, yɛde twii n'akyiri adeɛ. Na yɛ yɛma kwan no a yɛbɛɛ so yɛbɛma kwan a yɛbobɔ deɛ wadi first, deɛ wadi second. Na yɛma yɛkɔ yɛ praeɛ. Wobɛkɔtwa praeɛ. Praeɛ no, bi wɔ hɔ a, ɔnnim adeɛ nti, yɛtumi soa no. Ɛno anadwo na me ne me mma no afiri wɔ ha. Yɛbɛsoa no praeɛ no na ɔde akɔ sukuu hɔ no, wakɔnya mask, ɛde aka ne mask book deɛ no mu. Okay. Enti, Sɛ ɛkɔɔ so saa ɛno ma na yɛfrɛ teacher no no, craft no wɔ ho. Ahaa. Okay. Enti ɛmaa teacher Zerapa no bɛka ɛbɛhuu mpanimfoɔ no, committee no, ɛna wɔn kaeɛ sɛ, dabi, nkwadaa no a ɛwɔ ha no, wɔn brɛ. Teacher Zerapa, Nyame nhyira no. Oh. Nkwadaa no brɛ, nti saa Amen. deɛ a, mom yɛnyɛ middle school ɛwɔ ha. Okay. Na nkwadaa no ntumi nkɔ middle school ɛwɔ ha. Enti yɛn nkwadaa no ara na yɛne committee no ɛyɛ sɛ, nti nkwadaa no yɛkɔ Kɛmɛnkyɛtwa 7 miles na ne yɛkɔtwa ɛserɛ. Na yɛ yɛde aba na yɛ yɛbɛgu hɔ saa na afei yɛakɔpɛ ɛɛ ɛɛ papa na yɛabobɔ, yɛfrɛ no kaakaw, na yɛabobɔ. Nti yɛde yɛ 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 baabi a yɛbɛkɔ private, yɛbɛkɔ toilet, ne yɛde yɛ baabi a yɛbɛgye nso. Ɛna ɛɛ ɛdan no nso yɛbɔ ɔmɔden yɛ n'atakwame, ɛna yɛde serɛ no ɛbɔɔ so. Nti afei yɛbɛnya middle school. Nti afei yɛn yɛfi classes no, yɛankɔ middle school yɛn ɛwɔ Sɛmɛnhyia hɔ bi. Nti ɛbaa sɛ yɛbɛfi Nti ɛno no class yɛde ayi yɛde mmoa sukuufoɔ naa na etwitwa saa nnua no de sii. Yɛnyɛ sukuufoɔ naa. Eti no ɛyɛ na ɛyɛ me nwanwa na yɛabɔ atonkom nso, yɛabɔ toilet ɛwɔ ɔman toilet. Nti da bia, Sunday bia no, yɛkɔ kɔpra. Sɛ woankɔpra a, yɛbɛba ofie abɛkyew, yɛ yɛ yɛbɛbɔ ɔka anaa yɛbɛhyew. Eti yɛn nkwalaa naa na ekotwitwa ebrɛ no. Ebi wɔ sɛ tikyafoɔ no de yɛkɔ wɔn afuom ɛma yɛkɔdɔ. Yɛ maame nom nso afuo no yɛkɔm. Ebi wɔ koraa na yɛwɔ afuo bi yɛfrɛ no Aberewa so, na yɛbɛn ɛkwan bi so ayi, yɛfrɛ wɔn Ɔdom Ase. Ɛyɛ mantɛmantɛ sɛde sɛ na wɔn akɔkɔtena hɔ. Wɔn fi mountains ɛna abɛtena hɔ. Yɛabɛ yɛ kookoo na awia hatama no awo no, na wɔn de polisifoɔ abɛgu yɛ so abɛgye kookoo de si ho mpaeɛ sɛ wotɔ wura mu. Eti yɛbɛtɔ wura mu na wɔn abɛsesa kookoo no na wɔn de asoa mmarima no a wɔyɛ mu no na wɔn de kɔsɛn agya na wɔn akɔtɔn. Eti ne kuro no so deɛ, nnipa ɛbrɛ papapapapapa. Ɛno akyi no nti yɛfi class mefi class 6 na yɛbɛkɔ fam a, ne deɛ ne Nyame adom yɛayɛ kakraka, sukuufoɔ no yɛtumi asi ɛdan no ɛwɔ hɔ. Nti yɛstarte yɛ ɛna ɛɛ duru hɔ ne maame no wɔ hɔ ne sɛ no sɛ sesei deɛ. Eti mekae sɛ tam a yɛkyerɛ me maame no, me papa ɛba hɔ anadwo. Eti me da hɔ na ebenya no ne me so me papa aba. Oh, hallelujah! Wei deɛ, me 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 ti mu akɔ n'aba mu. Abam. Eti ne me ma me papa no, me ne ne bɛkɔ. Oh, saa anadwo na ɔmbɛnya ne ɛma mbɛkyia no no, na wɔn aka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ mefi kuro no so. Nti no adeɛ kye anɔpa mekɔhwehwɛ me papa a, way back. Ɔkɔ. Me papa kɔ na da no mesuiɛ bɛyɛ nnawɔtwe. Na me werɛ ahow. Enti yɛbɛkɔ fam wan no, ɛna maame no ɛka kyerɛ yɛ sɛ sɛ deɛ yɛayɛ yi nti yɛbɛtumi aba yɛn fie abɛhwehwɛ yɛn akyi kakra. Okay, sɛ Enti deɛ mo papa bi anyini. bɛtɔ ɛbɛtɔ mpɔnkye na ɔde aba Nkran ha. Enti mɛba Nkran ha na mefi Nkran ha makɔ me maame hɔ wɔ Prairie River. Enti na papa no aka kyerɛ me sɛ Nkran ha no wɔn te Nima, na papa no yɛfrɛ no Aka Papa wɔ Nima market. Enti yɛbɛduru hɔ no anadwo, ɛsiane sɛ Pantone sɛ wofi Sɛmɛnhyia hɔ Kwasima na ɛba deɛ ɔba bɛbɛto sɛkɛn Pantone. Nti wɔbɛduru anadwo Accra ha no, wɔbɛduru bɛyɛ 12 anaa 1 o'clock. Nti maame papa no meɛ daa ne nkyɛn, but ɛsiane sɛ na wadi describe sɛ me papa te Nima market no mu nti no, me a mesɔreeɛ ɛna mekɔɔeɛ. Ɛnkaeɛ sɛ papa na ɛde yɛ ma no, but mesɔreeɛ na mekɔ ne nam hɔ. Nti mekɔɔeɛ no, ɛna me ɔmo kyerɛ me no, ɔmo akyerɛkyerɛ me sɛdeɛ wɔteɛ. Nti meduru hɔ no, papa no bisa me sɛ, "Awuraa, sɛ wotɔ dɛn?" Anokwa mehwɛ papa n'anim. Sɛ, "Awuraa, wotɔ dɛn?" Ɛna mesan de mirika ɛsan Ɛsan m'akyi w'akyi. kɔeɛ. Ɛkyɛ sɛ woahu no. Ɛkɔ papa. Ae. Ɛne papa no ɛde yɛ baeɛ. Ɛsɛ neɛ ɔma na ɛsɛ ɔmo bɛdi buronya wɔ wɔn nkyɛn. Ɛne ɛkɔ yɛ yɛkɔdi buronya. Na na me soa ɛte maama obi. Nti na store no yɛntumi nna mu. Ɔne me step mother ɛna hɔ a na ɔmo yɛ store, nti ne yɛntumi nna mu, nti yɛkɔda me soa no hɔ wɔ maama obi. Efi maama obi hɔ ɛɛba a, yɛn nso nkurasefoɔ yɛnim sapɔnfo wɔ Accra. Nti ɛduru time a yɛbɛdi buronya wie a, yɛba abɛkɔ. Afei yɛfi maama obi hɔ ɛba no, yɛba obi anim, me nua no sɛ yɛ private de no. Ɛno nso no, gye wokɔsa line. Nti no yɛyɛ yɛn adwene sɛ nea yɛbɛkɔ kurom yɛbɛkɔ, nti no nneɛma a yɛbɛtotɔ yɛ nneɛma kakrakra. Nti sɛ deɛ a memfa bag no na yɛnkita na yɛmfa mmɛto me papa hɔ so na yɛmpɛ paper ma me nua no nkɔ private no. Ɛde yɛwura market no mu pɛ, yɛn mmienu na ɛnam wɔ efi ma ama obiara bɛduru Nima market. Yɛwura mu pɛ, yɛhu yɛn ne nipa four no, yɛayɛ so. Mmarima tu di anim, mmarima tu di akyi. Deɛ mte yɛ sɛ fa bag no bra. Ɛhɔ a ne sɛ wɔn atwa bag no, wɔn de bag no kɔ. Na yɛkɔgyina ɛpono no ano. Ayi girl no wɔ fa ɛne me papa, me nso me papa no no, mede paapee, ɔno de ɔfee, paapee, ɔfee, me se edwam ɔmo nyinaa bie pono no ansa na me papa no ne me step mother no bɛbie. Me step mother no bie no, asɛm a obie n'ano sɛ adɛn, yɛse yɛagye yɛbɛagye, yɛagye a yɛnnye. Asɛm a ɛfiri me papa no no sɛ mobɛtɔn nsuo ansa na moakɔ. Papa, na saa tam no yɛ yɛ yɛwɔ ayi ɛɛ silver bi. Yɛsɛ nsuo no gu mu a na wode ɛɛ adeɛ asi so. Na wode cup no abutu so na wokita. Aha, na wokita. Nti yɛ ayi nkurasefoɔ nti yɛsua yɛ sɛdeɛ yɛpae no. Nti me nua no ka ebi pure water emi adwa wa ee yɛka nyina ne yɛsu. Na yɛtɔn na yɛtɔn kɔsi sɛ yɛnya sika a yɛde yɛɛ yɛn nti yɛfiri hɔ no yɛbaa me maame nkyɛn wɔ Prairie ɔno nso mebaeɛ no me maame bisa me sɛ mehwehwɛ hwan na kyerɛ sɛ wɔnim me. Okay. Ɛna okay yɛsan Because san wakɔ yɛn akɔ nyini. Aha ɛna yɛsan san yɛn akyi na gya yɛ so yɛn yɛn san pia yɛn akyi kɔ sɛ yɛn kɔ baabi a yɛfi baeɛ nti sɛ maame na wɔn de no maa wɔabɛfa yɛfi nkwadaa bere mu no sɛ tam deɛ tete no wonni nipa hwammɔ sɛ onipa no abɛfa no wode no ama no nko adeɛ a wɔsɛ wode no ma no akɔsi ama ɔno abɛgya kwan. Okay. Ɛnneɛ sɛ wokɔ yɛ sɛ mako na egu w'ani sɛ deɛ na egu w'ani wonni ho kwan sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ. Nti yɛwɔ yɛ ti kɔ ɛne yɛsan kɔeɛ. Yɛkɔkɔduruiɛ no ɛsiane deɛ mebɛhuuiɛ no nti mebɔɔ mmɔden hyɛɛ me ho so na Nyame a ɔyɛ nokwafoɔ ɛnnɛ yɛ a na meka kyerɛ nnɛ Naamafoɔ no sɛ sɛ woyɛ abaayewa na wotena hɔ kronkronyɛ mu woamfa wo ho amma barima a Nyame yi nneɛma kyerɛ wo. Okay. Ɛsiane sɛ na mempɛ sɛ manyim wɔ kuro no so nti no, yɛduu class six ɛna ɛsiane sɛ maame no fi hɔ nti me nuanom binom deɛ wɔn fefaa mpra. But me deɛ mamfa bi. Mo. Adwuma na na meyɛ adwuma. Enti mewɔ hɔ a medaeɛ a meso daeɛ no na obi de aduro agu kukuo mu de abrɛ me. Ah! Adeɛ kye anɔpa no a me wɔfa ba de brodo abrɛ me sɛ menni. Sɛ saa na ɛhɔ nso brodo yɛ hot cake. Wonya brodo a na kyerɛ sɛ paapa woadi bronya a ɛkyɛn so. Ɛna me sɛ ah me ne brodo no nyɛ dɛn ɔse ayi brodo no saa na forget ɛwɔ hɔ nti na boy bi sɛ ɔpɛ me sɛ mempɛ no ɔde aduro no ahyɛ brodo no mu sɛ ɔmfa mmerɛ me. Okay. Nti adeɛ ɛno ne nuanom na ɔkɔ no fam hɔ nti adeɛ kyeeɛ no boy ne nam wɔ ɛsrɛ so sɛ nka mede brodo no anka mɛkɔbɔ boy no fam ne makɔ akɔda hɔ nti da biara no meka kyerɛ mmaayewa no sɛ mmarima no aduane no a modidi no monyae. Monyae na ɔbaa bi wɔ hɔ a wotumi sɛ wafɔre ayi wɔn na ɛsɛ wɔn borɔfo wama fɔre love ama bɛrima no ɛyɛ ɛ meka si so pɛ nnɛ ɛwɔ Yesu din mu sɛ ɛyɛ forget. Yii. Ɛ because ebi wɔ hɔ a wotumi sɛ wote no koraa ɛnte. Okay. Woka wode ne bɛma obi atu no fo sɛ dɛn ɔmfi. Ɛwɔ neɛ bɛrima no me sɛ wɔde ɛɛ gas na ɛwɔ kuro no so deɛ ɔde faa ɛto fam nti yɛkɔ yɛn anim no. Afei mihuiɛ sɛ yɛduruu form two no, na form three, yɛduruu form three no, na form four form no nyinaa nye mo. Enti yɛnya guest SP. Enti yɛbɛfaa me kɔyɛɛ guest SP wɔ hɔ. Wow. Enti mewieeɛ no, na na kasa ne menya mo, na meyɛ obi a metu mmirika paa. Enti mede nnipa bi sɛ meba, yɛba sɛ nhyia, Esther Jones, me ne ade bɛyɛ o, ɛɛ Kama Medora, ɛserɛ mu sorosoro o, saa na ne yɛfrɛ o, me ne yɛfrɛ me Martha Okan. Ɛserɛ so na obiara ne fam so na obi tu mmirika paa yɛbɛtu akɔ akɔ Samantwa no akɔ Dɔnkɔ kurom akɔtu Ntazon nso deɛ na yɛde ma yɛn pepa yi ara ɛna ne yɛde ma yɛn eti yɛbɔ mmɔden a ɛduru tam a yɛduru fɔmfoɔ no na wɔn san de gɛsɛ bi ne maa me ɛsɛ nea me ntoa so ah ɛduru tam a yɛkɔyɛ exam ɛno no deɛ exam sɛ ne deɛ wobɛso akonnwa atwa ɛɛ 7 hours no deɛ bɛsi sɛmɛnhyia hɔ. Enti adeɛ kye a na moakɔ akɔyɛ exams no. Na ayi first time no na yɛyɛ yɛ na yɛ 5. Na na yɛkyerɛ yɛn yɛ shade ne deɛ sɛ wo shade na sɛ kɔ ho a wati ti ɔmo tumi shade yɛn kyerɛ yɛn shading paa. Okay. Paapa apɔ wɔ hɔ nyɛ nnɛ o. Apɔ. Ɛnso neɛ meka ne apɔ ɛwɔ hɔ nyɛ nnɛ. Okay. Ɛnso neɛ meka ne sɛ sɛ wo ti abɔn ne ɛde apɔ no ma wo koraa no a wontumi nkyerɛw ɛne wa watumi Atwa. awi. Enti me ɛtɔ da na wɔn de ɛɛ bere mu ma nkwadaa no sɛ wɔawi apɔ ɛna wɔatwa na dada. Eti sɛ da a yɛkɔ yɛ n'anadwo yɛ baako ɔka yɛn ho no ɔwo yɛ. Ne maame kita akwadaa no ɛkɔ tɛɛ ewuram a yɛtwɛn. Na tete no first no me me wie school de yɛde papers no gu nkyɛn yɛ five papers ɛyɛ English, Geography, ɛɛ DK ɛna Maths baako ɛka ho deɛ me werɛ fi. Na wɔn de ne nyinaa gu nkyɛn nti yɛbɔ sɛ ɛɛ English a na mo afa na mo atwerɛ yɛn yɛ kyerɛ English no na ɔno akɔfɛ Maths ɛkyerɛ. Ɛnso ne yɛde akɔ aba o nso ade deɛ mekyerɛ sɛ wafɛli complete na Nyame ntaade yɛwie yɛ no afei. Yɛwɔ baabi wɔ hɔ, yɛfrɛ hɔ Krakye. Ɛno nso, me nkwadaa no mu no ara no, wobɛnante akɔduru Dɔnkɔ kurom, woanante akɔduru Adeɛ Mmra, woasan anante akɔ Krakye hɔ. Krakye. Wokɔduru a, woabrɛ, wobɛda. Adeɛ kye a, wɔn wokɔ wokɔboa bayerɛ ano ama wɔn. Enti bayerɛ a yɛatwitwa no, wokɔboa ano, wɔn rebɛdua bayerɛ no, wobɛboa ano ara nti, the whole day no, ne yɛama wo bayerɛ baako na ade abɛto hɔ. Na adeɛ kye a na wakɔ, nti bi wɔ hɔ a ɛtumi kɔdi 2 weeks. Me ne me nua ketekete, na ɔno no, wanyin kyɛn me kakra, na ɔde me kyiiɛ papa, na na ne nan yɛ hweanhwea, na me me no, Eh, ma, neɛ mama Akwaku. Papa. Hɛ, nkɔmmɔ no wɔ ho. Wei deɛ, ɛwɔ sɛ yɛnya episode 1, episode 2, episode 3, ɛtoatoa so saa. Sɛ wohwɛ kane no, deɛ wabɔ ɔbɔso yi nyinaa, sukuu no a na akɔ no, ɛnnɛ, sɛ wosan kɔ Kwasi fa hɔ a, ɛyɛ sukuu bɛn no no? Kwasi Kuma. Ɛ, Kwasi Kuma hɔ no. Yɛdi, aha, yɛdi kan no, na eh, primary school no yɛ ɛyi, ɛyɛ, ɛyɛ Presby na ɛbɛsiiɛ. Okay. Enti no, ebi wɔ hɔ a, yɛn nnwom koraa a yɛto no, ɛkyerɛ nyamesɛm. Wɔn, wɔn, yɛn anɔpa no parade no, wobɛto sɛ woma wo ho so aa, Onyankopɔn bɛbrɛ wo ase. Enti brɛ, enti brɛ wo ho ase, na ɔno bɛma wo so. Enti beginning koraa no a wokɔ no, na yɛakyerɛ wo nnwom a ɛyɛ ahobrɛaseɛ. Ahaa, enti na ɛno no yɛ praise. But akyire no nea yɛbɛsi yɛ no deɛ wɔn frɛ no N eh, Kwasima N A M A L A L A local local N authority. Aha L A middle school nti Okay. bɛn sɛ gyama ɛman naa na Ah, wɔn yɛɛ. man ne dea. Yo, nti sɛ wode kane no sɛdeɛ mofaa mu yi a mokɔ akɔtwerɛ so hɔ BEC yi asɛm na na woka yi wobɛsoa w'akonnwa na ade akɔ. Ɛnɛ monodex yi aban yɛ de kyɛ Wowɔ hɔ ara na sukuu wei abɛka na yɛ yɛnni nkonnwa koraa te so. Sɛ motena ase na wo compare saa bere no ne ɛnnɛ a, wobɛka sɛ yɛ tirim na ɛyɛ yɛn dɛ anaa sɛ nim na yɛnnim na kyerɛ na yɛnkyerɛ yɛn ntira? Kyerɛ sɛ, mɛka sɛ yɛ tirim na ɛyɛ yɛn dɛ. Ɛde kyerɛ sɛ, ɛde kyerɛ sɛ obi koraa ɛdan akyi. Me ɛha, menya, meyare yɛ yi, mepue abɔnten a na mesu de kyerɛ sɛ obi tumi twa ne ho hwene no na wabɛhwɛ m'anim. Me, medodɔ me fie, m'afikyire nyinaa. Ɛnnɛ obi bɛtumi atɔ kaa kɔ kaa no bɛyɛ ten times na ne fie ne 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 n'anim nso ɔmfa apraeɛ mpraeɛ. So ehu ɔmfa apraeɛ mpraeɛ. Yɛ tirim no I don't know sɛ yɛ tirim na ɛyɛ yɛ dɛ o. Ɛde kyerɛ sɛ ɛnnɛ no tam a na yɛn yɛbɛwie sukuu no asɛm a me classmate foɔ no wɔn a wɔn maame nom wɔ kuro no so no wɔn ka kyerɛ me sɛ ao maame Akosua wo deɛ wo deɛ yɛ wo papa wɔ Nkran nti nyɛ dɛn a wobɛkɔ Nkran na yɛn nom ɛ. Oh. Enti na kyerɛ sɛ yɛrewie sukuu no koraa no a, yɛnni mu adwene biara sɛ agya deɛ ɛno ara ne sɛ yɛkɔ sukuu no. Yɛnnim ho hwee sɛ worewie sukuu no de woakɔyɛ biribi. Enti da biara meka sɛ ɛnnɛ ne daakye no, ɛyɛ pɛ. Na atirimudɛ na abɛwura mu. Ɛde kyerɛ sɛ me me maame no, ayi me aunt no, wɔn a na ɔnyare a wɔwie sukuu no, ɔde wɔn baa commercial school wɔ Nkɔkɔɔ. But yɛn no yɛduru yɛn so a na wayare no nti no, ɔpo yɛn maa yɛn awofo. Yɛn awofo no antumi ammoa yɛn. Ɛhɛn, ɛna na ɛ, wɔn nso a ɛkaa hɔ no, ɛ- ɛnɛ bi a wowu ayɛ kyɛ sɛ yɛnom no deɛ, Nyame a ɛyɛ yɛn adom no sɛ na yɛ papa wɔ Nkran, enti yɛ, yɛ, yɛyɛeɛ no, yɛtumi baa Nkran ha no. Na wɔn a wɔkaa hɔ no deɛ, na wɔn nnim nea wɔyɛ. Ɛ, ɛnɛ wo, da bi a woba a meyi kyerɛ wo, mese metwa distinction, me, me, me paper no nyinaa, metwa ne nyinaa, me soa no de brɛ me, ɛda hɔ sɛ merekasa yi. Me ba bɛduru Nkran ha no ne papa Kufuor se adult education, nka yɛnkɔ adult education. Me bɔɔ mmɔden ka kyerɛɛ me papa, me papa ammua me, me ara me kɔɔ hɔ, me papa kɔeɛ kɔma wɔn warning sɛ ne yɛgye 50 pesewas, ɔkɔma wɔn warning sɛ mo wɔn ma me nsi ayi hɔ. Nti sɛ yɛkɔ school no a yɛbɛduru form 3 no na wɔn ka kyerɛ sɛ speak English, don't speak vernacular. Sɛ tam meyɛ dɛn na ma ma makosua ayi English. Ɛsiane sɛ yɛde Twi na akyerɛ mo adeɛ ara. Na teacher nso a yɛde Twi na akyerɛ yɛ adeɛ, Twi na yɛde kan book, yɛyɛ biribiara. Na maduru form three no ɔka kyerɛ me sɛ speak English, don't speak vernacular. Ano kwasɛm ayɛ m'adeɛ. Ɛno nti na ama me mma hɛ agogua ha bebree no anim me. Me mma school memfa nni agorɔ. Metu nkurɔfoɔ ada ada aso. Me tu nkurɔfoɔ fo nso sɛ ɔmo mma school ɔmo bɛ nyɛ go because of deɛ mahu nti sɛ nyɛ brɔfo no a nka me aburokyire kwan abie maa me but ɛsan sɛ brɔfo no a ɛyɛɛ me fɛ no nti na me feel sɛ mekɔ aburokyire hɔ a brɔfo bɛn na mɛbɛka but akyire na me nu me ho so mayɛ mistake no me kunu nua bi a ne ɔkɔfa ɔbaa wɔ akuraase a wɔnkɔ aburokyire ɔnka aborɔfo da ɔnkɔ school da no mafɔ so ama no akɔduru aburokyire. Wow. Ɛnɛ ɔne ne mma wɔ aburokyire hɔ. Nyame Nanso nhyira wo. ɛsiane sɛ borɔfo no twitware m'anan mu nti no, ɛmaa me, me, mede m'ayi nyinaa kɔto so sɛ mante anka borɔfo. Nti Meduru wontumi baabi a nkɔ. menka borɔfo. Na nea na ɛyɛ me ya koraa ne sɛ mebaa ha no, na wokɔ bank a, wotwerɛ a, na sɛ tam no mebɛyɛ abaayewa fɛfɛ. Meyɛ, meyɛ obi a ɛɛ, Mr. Jeremiah de obehu me de ohu me Ah, wo ho paa. ɛfɛ. Aha, na wobɛkɔ bank na wobɛkyerɛw na wode ma wei a ɔsɛ nyɛ saa. Wode ma wei a ɔsɛ ɛnyɛ saa na gye sɛ wokyerɛw ko nti na afei bank no koraa no mepɛ sɛ mekɔ. Ɛnyɛ nne nna a ayɛ fofofo a wodu bank a yɛkyerɛw ma wo yɛ o. Wow. 1992 asɛm na meka yi. Me papa no deɛ me papa de me kɔkyerɛɛ bank na mmom bank hɔ no wobɛkɔ no wotwerɛ wo paper no a na ɛsa na nnipa no aguo no nyinaa hyɛ wo na mafɛre. Ne mafɛre sɛ ababaawa fɛfɛɛfɛ a wogyina hɔ sei no wontumi nkyerɛ wo. Maame ɛne ɛnɛ deɛ ɛwɔ heaven o. Hey, heaven! Me sɛ me mma yi meka kyerɛ wɔn sɛ mowɔ heaven. Daddy, Nti heaven fa pa de sɛ ɛwɔ fa hɔ yi. fa nsɛmfua mmienu etu ɛnɛ mma yi a yɛyi abaabɔ afiri sukuu mu a obiara bɔ ne bra sɛdeɛ wɔpɛ yi ayɛ sɛ mmara nkyekyere yɛn nti yɛyɛ deɛ yɛpɛ. Ɛna afei ɛnnɛ nso koraa nneɛma ayɛ fo no ɛna yɛka sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ paa. Sɛ wode mo mma pɛ nso no ɛtoto nnɛ deɛ ho a, afutuo mmienu a wode bɛma nkyirimma. Aha, nea na me, nea na ɛyɛ a meka ne sɛ, ɛɛ, ɛɛ, sɛnea wɔn ka ababaa no a yɛde asi no, Bible sɛ nteaso abaa ɛna ɛyi gyimie firi abofra ho. Abofra koma ho, nokorɛ. Na yɛn no, obi te sɛ maame no a mekɔsraa no sɛ na ɔyɛ aunt. Wobɛkɔ sukuu no, na wɔde kɛntɛn asi kwan no ho. Watwa afuo wɔ hɔ a wokɔdɔ. Ɔno ara na akyerɛ wo afuo no kɔdɔ o. Wokɔdɔ bɛduru fie tiri so sɛ ɔbɛbɔ wo ha. Ɛnneɛ wobɛgye mmaa nsia. Saa na ɔbɛka kyerɛ wo. Wow. Enti tɛm biara no, wokɔyɛ no, wobɛyɛ wo nneɛma ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Ɛna number two, school no, woakɔ afuo, meka sɛ anɔpa yɛbɛsoma wo sɛ kɔ twa aburo, kɔ twa kooko. Woayɛ late, wokɔduru a, yɛbɛbɔ wo maa. Enti tɛm biara no, wo ho yɛ ha. Okay. But ɛnnɛ yi deɛ, ababaa nni hɔ. Wote akwadaa koraa no a, deɛ ɔteɛ na ɔteɛ, ɛɛ, sɛdeɛ ɔbɛnante, sɛdeɛ ɔbɛyɛ. Ei! Yɛdeɛ sɛ deɛ yɛnwie yɛn ano ne asasa o. Ɛnti a, na me deɛ mekɔtena obi nkyɛn no nti a, me deɛ womie w'ano nti, ɛfiri hɔ no bɛsi nnɛ koraa no, Do me before kunu, complain. mebisaa no, mebisaa no sɛ ɔmma me sika ɛfiri sɛ mewaree no. Me, ɛte sɛ me maame a ɔwoo me koraa no, mennim sɛdeɛ megye sika wɔ ne hɔ. Me papa, yɛ, mebaa anim a, na ɔma me 50 pesewas, afei ɔse ma menyi sika no koraa wɔ drawer no mu, nti megyae sika gye. Enti no, mennim sɛdeɛ ɛbisa me papa hɔ sika, mennim sɛdeɛ ɛbisa ataadeɛ. Enti me kura no ware, wanya no for sɛn sɛ memmisa no hwee. Wow. Wode ma me de a mɛgye, but woamfa ma me a. Ɛna me Wommisa. mma no nso, maka akyerɛ wɔn sɛ, December nie, January nie. Wobɛtɔ Buronya ataadeɛ. Last mekɔhuu sister bi na ɔreyie ne kunu. Ne kunu yɛ kwasea, me kunu ɛnam so aba w'adɛn? Ɔse ae, ɛfiri ɔkɔmfa ha so obiara tɔ Buronya ataadeɛ. Ɛnam so hwɛ maame, education ho hia. Seesei wobɛtɔ Buronya ataadeɛ ahyɛ no baako. By December, January yɛbɛpam wo School eh, fees. school fees. Wobɛtɔ books. Eti emu nea wɛn ɛna wopɛ. Ɛna ɔse o mama saa nyɛ wei deɛ meda ase. Firi hɔ no, sister no yɛ, me fie ha yɛntɔ Buronya ataadeɛ. Mede ato nkwadaa no tiri ho sɛ sukuu no ne wɔn daakye. Ahaa. Enti no, ɛnnɛ deɛ wɔanya no fofoofo, na nnɛ ne daakye no yɛ fɛ. Efisɛ nnɛ na yɛn nso ebi rebrɛ no, ebi nso gye sika na etwa yie, ebi de redi wɔn anim, ebi de rebɔ life. Ɛna wohwɛ nnora, nnora na eh, papa bi ɛka yɛ sɛ mmaa no gye besia dodo. Papa, besia na mekɛn no, me maame yare da hɔ 5 years. Me nkwadaa te. Ansa na bosea no wokɔgye nso a, nneɛma no a woretɔn no, ɛwɔ sɛ wotɔn biribiara bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ba a, ɔbɛnya biribi. Ɛnyɛ sɛ wei ba a, ebi nni hɔ, ɔbɛkɔ. Obi na obi kɔ. But onipa no ba a, ɔnya nkateɛ, ɔnya gari, ɔnya yi a, sika no tumi bɔ to ama yɛn nso na wɔtwe yɛtumi de kɔkɔtua bosea no. Though bosea no dɔɔso, wɔn nsiho no dɔɔso. So ho? Nti no yɛ a na ɛnyɛ yɛ fɔs na adeɛ a ɛyɛ ya ne sɛ sesei no aban no yɛn mmaa no yɛbrɛ yɛn ho hwɛ nkwadaa no education no yɛba bɛwie ɛɛ varsity wɔn nyɛ adwuma nyɛ. Yɛbɛgye biskin yɛabrɛ yɛn ho mmere bi wɔn sɛ ɛyɛ nkɔ yɛ teen card wɔn bɛma yɛ biskia yɛtena mu a biskia no wɔn amfa ama yɛn yɛkɔgye asa yi a mmaa yi wɔn hyɛ da pɛ ekuo na wɔn de ama yɛn obi mɛtua yɛ ɔgye koraa Ɔnyɛ serious no wadi. Agye sɛ wo a woyɛ serious no wobɛtua ama no. Wahu? Sɛsi a mekasa yi, sɛsi a mekasa yi, me ba, me ba bɛrima baako a meka sɛ ɔno na ɛhwɛ me yi. Sesei wawie ɛɛ wawie ɛɛ ɛɛ varsity. Mebɔ mmɔden de no kɔɔ private school. Owieɛ no, onyaa visa girl. Owieɛ no, ɛɛ ɛɛ Zoom ayɛ company fund but ɛyɛ contract. Ɛyɛyɛɛ no, na sika kakra a onyae na meyare no atɛsɛ deɛ ɔde tua m'ayareka no. Sesei meka sɛ akwadaa no yɛ adwuma a yɛtua no. Sɛ na ankyɛ ɔbɛtena fie no nti yɛtua yɛ yɛkyi fees yɛkyi a yɛnya 10,000 ɛɛ ɛɛ thousand yɛtua no. Ɛsei menim aduro 150. Seesei akwadaa a ɔkyerɛ adeɛ sɛ hwɛ berɛ a mabrɛ a berɛ nyinaa akyi na mene siwei yi seesei na yɛtua ne ka wei ɔnnya abɛn adwuma nyɛ nti na ɛno nso no mesrɛ ɛsɛ seesei no sɛ obi a ɔwɔ adwuma no mesrɛ mepɛ adwuma ma me ba no nea ɛto so mmienu nso me ba no mekɛn sɛ ɔwɔ eh, level 300 no mhm. ɔpɛ tablet ɛde asua adwuma ɛde asua adeɛ nti mesrɛ ɔdomfoɔ bɛboa me no nea ɛto so mmiɛnsa me nnuro a metɔ ne dɔɔso oh. Enti sɛ obi bɛtumi ayɛ me mmoa a, nka mɛda no ase bebree. Me nnuro no dɔɔso. Nnuro a menom no, 7 o'clock ɛsɛ menom aduro. Mekɔtɔɔ abibiduro nom no, ammoa me. Mehuiɛ na meda sɛ sɛ ɛɛ Rachel Sota nka meyɛ ma sɛ yi. Mehu sɛ meekɔ, meekɔ, meekɔ. Sɛ aduro no nso manom a, me fɛ nyinaa yɛ sɛ neɛ adwodwo no, na pain bi nam mu. Nti tam biara na ɛwɔ sɛ menom aduro. Nti me ba boy no ɔwɔ store, ne sika o, ɛwɔ sɛ ɔtɔ aduro no brɛ me. Baabi a ɔyɛ adwuma no, ɔfa kaa mmienu, yɛtua ne ka. Nti ba no saa, wɔn a wɔnyɛ serious a wɔnhwɛ wɔn mma no, na yɛnom a yɛbrɛ de yɛn mogya bere no, na wɔde twa yɛn pɔwa. Sɛ ɛɛ mode mo mma kɔ kɔmɛsi koraa na wɔnyɛ adwuma nyɛ, obi koraa kɔ ayi SS koraa, ɔnya sika kyɛn yɛn. Na ɛma yɛn werɛ ho papapapapapa. Nti, ɛda mo ase. Maame mo mo yɛda wo ase paa awiei. Ɛba sɛ mewɔ hɔ ɛna kasa ne ne nya mu nso mhm. maame no na ɔde agya papa bi mhm. ɔde agya papa bi na papa ayi ɛɛ ne kunu no ba bi ne kunu no yere ba ɛbɛ kura na so ɔba ɔma yɛn nyinaa da sɛ saa na ɔbɛɛ ɛɛ six years mm. but yɛda hɔ a na mehu sɛ wɔde ne nsa mm. ɛfefa yɛn yɛn mfe yɛda fam na ɔno da mpa so mm. ɔde ne nsa fefa yɛn mfe Ah, enti me nyini yie na mehu yɛ sɛ, ei, Tana bra no na nka ɔbɛyɛ rape yɛn. Oh! Aha, enti mewɔ nsɛm bebree nkwadaa no, mede Nyame din srɛ abaatan no, yɛn na yɛde nkɔ nkwadaa no ho, yɛsi so a, deɛ ɛbɛpue so biara no, yɛfeel sɛ ɛyɛ normal, ɛnso saa ɛyɛ a na ɛnyɛ normal, na na yɛn sɛe so no sɛ papa no bi, sɛdeɛ nnɛ moyɛ no wɔ radio so, Nyame nhyira mo. Ɛnɛ deɛ sɛ obi antumi ammɔ bra a, ɔno ara na ɔpɛ. Because sɛ wonyɛ obi panin bi nkyerɛ wo sɛ nea woyɛ yi ɛde wobɛkɔ ɛsɛn mu, ɛde wobɛkɔ musuo mu, nti twe wo ho firi ho. Oh. Daabi. Ohu a, ɔbɛhyɛ wo. Ɔtea wo a, ɔbɛtea wo na watea wo. Wonim deɛ nti a wɔretea wo. Hey, guys, saa ɔnkyerɛkyerɛ wo deɛ nti a, pɔtee nti a ɛwɔ sɛ wotwe wo ho firi nea woyɛ no ho. Okay. Aha, obi te sɛ me aunt no fii anadwo, ɔde kanea kita na ɔde nenam kurow mu. Yeduru tam a yɛduduu yɛn fie yɛn fie so no, na ɔ ɔbɛ ohu sɛ ohu nnipa no gyinagyina hɔ mmienu mmienu a ɔde kanea no bɛbɛn mu na wahwɛ wɔn ase. Ɔhwɛ wɔn ase na ohu sɛ ɛyɛ ne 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 nkurɔfoɔ, ne ba no bi a, adeɛ kye a na waka sɛ, Ah, ɛnnɛ anadwo no agyina abɔnten, meka m'agya a ɔhyɛ fam, wobɛtɔ wo nkyɛn, wabɛkɔ ne wo gyedie. Seesei woaso sɛ yɛgyina abɔnten. Hmm. So ahu? Enti sei no, abaatan no, mewɔ bebree bɛka, sɛ ɛbere bɛba ne yɛbɛtoa so a. Saa pɛpɛɛpɛ. Me a nkwadaa nom no, ɛnyɛ wɔn fault. Wɔfo sɛ ɛnom a, mese me apetehye. Mm. Yɛnom apetehye aa ɛkɔ nom soda. Ah! Ɛɛ, te sɛ maame no nni hɔ. Ɛna me nuanom na wɔka me ho no, baako nso, kuro da ne ho nti, ɛno te sɛ kuro no nti, ɔno no ɔnom nsa no, yɛn nso yɛdii n'akyi. Enti boy bi a ɔne papa no yɛ nsa no, yɛkɔ a na wasa bi ama yɛn, nti yɛkɔeɛ no, ɔnsa ma yɛn no, saa na ɛyɛ soda. Ɛna nti mebaa nka ha no, m'ano ho nyinaa bobɔ. Kafra. Enti ɛna no abarimaa ketewa bi bɛgyinaa me ha sɛ ɔne ne maame te wɔ ayi ɛɛ ɛɛ Tema. Ɔnom apetesi paa. Ano yam hye me na menhu how a mɛka kyerɛ abusua no. Because ɛnyɛ obiara na ɛgye biribi tom. Hmm. Nti ɛ ɛ moafa ade papa ama mo ho. Nti monkɔ so na mommoa. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo papaapa. Amen daddy. Na menim sɛ yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio. Ɛnɛ ma yɛmfa nsi ha. Nti na yɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ hɔ sɛ Kagya bi. Yɛnka ne yɛngya bi na yɛntoa so da foforɔ. Ɛnɛ nso yɛde wo ase ne wo bere. Amen. Me nso meda mo ase. Piaw. Mama aku hɔ na yɛkɔɔ yɛ no wɔ aboba. Afrɛfoɔ no bɔ wɔn mu bom. Maame Afia, mentie wo tiawa na yɛnkɔfa afrɛfoɔ no mmra. Na ɛno akyi yɛmfa ha nhyɛ prɔfo ne dɔm nsa. Ɛnɛ nso deɛ buku foforɔ koraa na wɔasan abie. Hmm. Ɛyɛ asɛm wɔ fam. Ɔsɛ nnɛ deɛ yɛte heaven. Nti ɛnɛ yɛnni biribiara a ɛwɔ sɛ yɛ complaini. Ampa. Wɔn apɛ nso no wɔn anya sɛ yɛtena ase koraa tu fo sei wɔ radio so. Nti ɛnɛ deɛ sɛ bra no anyɛ yie a na woa na apɛ. Woa na wopɛ. Ampa. Ampa. Apam ampa o. Wow. Ba ɛyɛ ɛyɛ nso so a na kakra no nso firi ɛɛ abaatanfoɔ no mu nso hɔ. Asɛm a wɔbɛka akyerɛ akwadaa no anaa asɛm no a wɔde bɛto akwadaa no mu nso tumi kyerɛ sɛnea akwadaa no ne upbringing no bɛyɛ ne baabi a ɔbɛduru. Okay. Yes. Nti sɛ abɔfra no sɛ ɔkɔ sukuu na woka nsɛm a ɛnhyɛ nkuran nso kyerɛ no a, ɛma no yɛ basaa. Let's encourage our children. Yɛ yɛ yɛmmɔ wɔn biribi pa. Okay. Na apam me deɛ mepɛ sɛ mekɔ Deɛ ɛnora wɔkaa ho asɛm no. Saa mo. Ɛfa yes Wo ɛfa deɛ relationship no ho. boa ɛno ano. Mɛba wɔ hɔ ansa na yɛba abɛwie. Mate. Na menhwɛ afrɛfoɔ no, wɔn ahyɛ aseɛ ba. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Hello. Hello. Afternoon. Good afternoon. Pacho Adekum, mekasa firi Santa Maria. Eeii, Ntafoɔ papa, biribi abɔkɔ deɛ? Kafra wate. Yɛde Nyame ase. Wɔn nyinaa gye wo so. Ɛnokorɛ deɛ maame no kae no ɛyi no a ɔka sɛ ɔmo kuta ne Kumasi Asante mɛ fɛn brapakya brapakya ɛyi abɛwee no yɛ yɛ abrɛ so yɛ fɛn brapakya. Okay. Ɛna that time yɛn nso yɛabrɛ so no ɛnna wɔn ti ne wɔn deɛ yɛabrɛ so saa time wɔn ne yɛn wɔn si hɔ ade so a na yɛakyɛ ma yɛn. Hmm. Wow. Wow. Agyekum mo. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Eh, me nua Apam, Nyame asomdwoe nka wo. Nka wo nso o, me wura. Mɔmi, baabi a wɔ biara mekyia wo. Wagye wo so. Akae nie. Yɛwura yɛ ntie o. Ɛnɛ wo nam he? Menam mewɔ Dansoman. Dansoman. Yɛfrɛ baabi roundabout. Mo mo ni adwuma yɛ ntie o. Ɛkɔ Mr. Mensah. Papa me deɛ metwa no tia. Wohu sɛ maame yi kasa nyinaa na ɔka sɛ yɛbɔ mmaa yɛbɔ mmaa. Ae. Ɛhɛn mo. Wohu sɛ mpɛn pii no nso mekasa a Mekasa fa saa nineties no de ba bɛpem ɛnnɛ. A ɛnnɛ a mo se yɛmbɔ mmaa wɔ sukuu. Yeah. Na ɛnnɛ nso a yɛbɔ mmaa wɔ sukuu. Difference no ne yɛn namafoɔ die me sɛla mefrɛ me ho namafoɔ ne ayi nyinaa. Difference no wa fa bisa ho sɛ ɛte sɛn. Na afei deɛ ɛtɔ so mmienu. Yɛn maame no, mekae eh, saa time no, me nyiyɛ koraa mɛfa no bɛyɛ 14, 15, 16. Yeah. Me bra panyin baako, na ɔkɔ sogya na ɔbaayɛ. Me ne me maame yɛkɔ afuom. Wotie ne paa? Mm, metie o. Eh, yɛkɔ afuom. Saa da ne yɛbɛyɛ abɛnkwan. Ɛna me se, eh, mendi fufuo. Ɛhɔ ara pɛ na yɛse, Ɔnie o, ɔnie o, ɔnie o, ɔnie o, papa sogyanie, papa sogyanie. Ɛyɛ me bra no a hwerɛ wabedu. Oduiɛ a na me maame frɛ no, Ke, ɛnɛ deɛ wo wo nua se ɔndi fufuo o. Na ɔse, Haa? Wondi fufuo so dɛn nti? Ne wɔ anaa sɛ dɛn? Na mese, O bra, ɛnyɛ ne wɔ. Ne wɔ deɛ sɛ da biara me ara na mewɔ. Ɔse, Daabi. Wobɛdi. Mebu nkotodwe. Ei! Apam. Wosi ei, sɛ ɔyɛ mu ahyew, menduu hɔ koraa yɛ. Ɛna mebu nkotodwe, na abɛ no, wohu sɛ ne yɛfi afuom aba nti, abɛ no ɛyɛ sɛ yɛdwa na yɛsesa aseɛ kakra na yɛde ayi ne ne mmɛfe no ayi deɛ ɛwɔ ayi no mu ankasa no, yɛde bi ka ho na yɛnoa. Ɛna me maame dwa abɛ no, ne nyinaa no mabu nkotodwe o, fiti saa tam no a ɔbaeɛ no a yɛbɔɔ no amanneɛ no. Wohu sɛ ɔbaa yɛbisa wo amanneɛ kwan so ne ama wo nsuo ne adeɛ. Ne nyinaa na mebu nkotodwe wɔ m'abura no anim ma yɛde abɛ yi sii so. Me me maame wɔ abɛ no ne yɛbɛdwaa bankye. Bankye no beeɛ ma yɛyɛ nkwan. Ne nyinaa na mabu nkotodwe o. Mma me ara mesɔre kɔwɔɔ fufuo no. Yɛamma me fufuo no, nkwan nso a yɛamma me. Nti saa da no, mato asɛm no ama wo. Efi anɔpa no anaasɛ awia no a mekɔɔ afuom kɔyɛɛ adwuma wɔ afuom ara Wobaeɛ a. yɛde abɛsii so baeɛ a yɛwɔ fufuo, A mea wo so fufuo no wonni me ara na fufuo no. ɛsan maa mewɔeɛ. Okay. Aduane nso yɛama me deɛ, Yɛamma wo. sɛ atumi ndi fufuo. Nti. Nti sɛ mendi fufuo a, na mmere yi bɛyɛ 4 days o sɛ 5 days ne yɛka sɛ saa wo ba ndi fufuo koraa a, aduane foforɔ ma no. Yɛ wo sɛ ae mo. Nti anka yɛmpɛ anka bankye po, yɛnka sɛ wɔn deɛ ɔndi fufuo deɛ, ɛndeɛ noa bankye no bi. Anaa saa tam no po, mankani nyɛ na anka noa mankani no mmiɛnsa bi anaa mmienu na fa ka nkwan no ho. Ne nyinaa no manya bi andi nti medaeɛ ɛma adeɛ kye. Adeɛ kye mesɔre anmakye ɛkɔ tii kokoo. Meba mesan yɛ late, mekɔ sukuu yɛbɔ me mmaa. Ne nyinaa na mendidi yo apam. Awia ansa me brɔda, me bra koro yi ara sɛ wankɔ nti me bra koro yi ara na ɔbaa sukuu mu hɔ. Na ɔbɛka kyerɛ tikya no sɛ deɛ mayɛ ni. Apam wobɛgye adi sɛ yɛpɔn yɛfrɛ me class assembly ne yɛsan bɔɔ me mmaa. Wow. Wo se wow. Apam. Nti meka kyerɛ wo sɛ saa mbaa no a yɛgya bɔ by this time na fiti saa time bɛpem by this time no, yɛ youth no ɛsɛe yɛn. Nti me ɛbɛyɛ anka mmaa no, but deɛ ɛwɔ mu no sɛ bio ka fɛ tikyafoɔ no ɛyɛ a mmaa no wɔn bɔ a wɔn bɔ ma ne boro so. Ɛboro so. Ebi tumi bɔ ma ne boro so. Yes, mekae sɛ mmerɛ bi ebi obi bɔ baabi koraa ma sɛ deɛ kɔwɔ akwadaa bi ani na ɛnyɛ no, ɛnyɛ no ho asɛm because wobɔ mmaa, bɔ mmaa no na wahu sɛ yes, tikyani no wabɔ mmaa ma abaa no a wabɔ no nso ɛda ne kwan mu, ɛma akwadaa no ho koraa sɛpɛɛ no. Saa adeɛ no a ɔyɛ no ɔnkɔ ho bio mu da. Apam me a mete hɔ yi sɛ mennim nipa a ɔbɛka sɛ ɔntumi ne me ntena. Me megye me ho di. Nti wo ne me antumi antena a, apam hwɛ memfa wei twa mu dawuro bi mmra. Mewɔ bayere paa wahu, mewɔ bayere. Me sista baako kɔtena ne nkyɛn wantumi antena. Me bra baako kɔtena ne nkyɛn wantumi antena. Nti no nkurɔfoɔ mmiɛnsa me na metɔ so ɛnan. Apam meka me mu mmienu ka me ti a mekita Wode wotumi tenae? mɛyɛ mewɔ bayere no. Sɛ da wante me nka koraa no, ɔntumi ntena. Wow. Apam m'ano asi. Meda ase. Na kyerɛ sɛ wo no, deɛ wɔn de yɛ wo firi nkoraa mu no, ɛma wonya nteteɛ pa bi. Adeɛ baako a mema sua firi ɛhɔ ara no no, sɛ wotie Maame Akosua Aboba nkɔmmɔ yi a, den hyɛ ne yɛhyɛɛ wɔn saa bere no. Nti sɛ wɔde toto nnɛ ho a, ɛdu baabi a wohwɛ nnɛmanfoɔ yi a hu sɛ, ah, mo deɛ moanya o, nanso still monhunu. Apa meyɛ nkwadaa no wɔn, wo maame tumi bɔ n'ani baako kyerɛ wo pɛ, ee nkwasasɛm bi a woyɛ biara wobɛgyae. Yɛde ani kasa kyerɛ wo te. Yes, bɛn nɛ wobɔ ani koraa na ɔyɛ. Obisa sɛ deɛ nti na wobu m'ani kyie. Wo deɛ nti na wobu n'ani kyie. Maame fa wei ntwa toɔ na memmɛsi ahini wɔ hɔ. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Above afternoon. Good afternoon. Wo nua wate so eti ni. Evangelist. Mo yɛntie evangelist. Yo, yɛda mo ase. Ɛna me nua baa no so no. Waka nsɛm bebree. Na ɔhwɛ n'abrabɔ no atumi sɛ ɔfa abilim. Ne nyinaa nso no ɛhyɛ ne den. Yeah. Onyame onyame nko ɔte asoɔ blɛ kwa o. Nɔkorɛ. Ɔwɔ sɛ ne ɔfa mu no ara ebi anka ne kɔ ase nkɔ tena ase. Na abɛn sɛ nkɔ firi ne mmɔfra bere no mu ara. Bade Nyankopɔn aka nso na waka. Okay. Na wama nsɛm bebree na mu kakraa bi a meka no wɔde ba bɛwie no. Ɛfa apɔmuden ho asɛm a no ɔwɔ sɛ na deɛ yɛnya ne yie. Baabi a me meka me deɛ de afa ne sɛ apam no deɛ yɛnya ne yie ampa o. Ka ne ho ama ɛbɛtena radio so akyerɛkyerɛ sɛ ɛni wei, di wei, ɛni wei. Na ɛde wɔ saa o. Medical doctor bɛn, herbal doctor bɛn na ɛbɛtena radio so akyerɛkyerɛ sɛ anapa no wei, aduane wei na ɛni, ɛbo sei ayɛ sei, anadwo sei, anadwo na ɛnidi. Na bi ni hɔ. Ɛnɛ Kwasiada biara 21st Clinic te TV so kyerɛkyerɛ wo adeɛ kye a wasan repeat ama wo. Saa na ɛteɛ nso ɔpɔɔ nkyɛkyerɛ no nyinaa akyi no, yɛntie. Sɛ yareɛ da so kɔ so nnɛ, sɛ yareɛ da so kɔ so nnɛ, anadwo didie, dɔktafoɔ yi aka ara nso, wofiri kurom mu ba a, anadwo bɛyɛ nnan pɛ bɛrɛ na obi te wo fon a ɔredi. Ɛnyɛ baako nso, nyɛ sɛ bia wansɛ hɔ a bi mpo o, da biara sɛ nipa no yaa no no. Yɛte no radio so, ɛnɛ social media yi, wokɔ TikTok so a, wɔn a ɛkyerɛkyerɛ herbal, wɔn a ɛkyerɛkyerɛ wei, ɛyɛ ano na anum sei, na nyɛ sei. Ne nyinaa aboa yɛn. Nso namafoɔ a yɛwɔ mu nnɛ no, yɛ na ɛyare mmɔɔ. Yɛte asoɔden. Yɛn nananom abrɛ so no, na education koraa kɛseɛ biara no, wɔn ankɔ sukuu dodo, nanso na wɔnim sɛ anadwo didie nyɛ. Ɛnyɛ. Na wɔnim. Saa berɛ no nkura mpo no na nnuro ɛngu aduane so mpo no, na wɔn didi ntɛm. Ɛnɛ dɛ, yɛn nnuane nyinaa sɛe. Aduane a yɛdi ne ahoɔden nyinaa, nka yareɛ biara nka ɛwɔ wiase biara no, yɛde yɛde aduane na ɛko, nka ɛnyɛ aduro. W'ani yɛ wo ya a, wowɔ aduane abɛdi. Wo yafunu yɛ wo ya a, wowɔ aduane abɛdi. Nokorɛ. Kyerɛ sɛ, baabi a nka ɛyɛ wo ya biara, nka wowɔ aduane abɛdi a nka ɛbɛkɔ. Nanso nnɛ yi, yɛasɛe ne nyinaa. Enti yɛn berɛ sɛ yɛnya no fo no, ɔreka me ne yɛabɛwie hɔ ne sɛ, ɛnnɛ momma yɛmfa animdeɛfoɔ no a wɔn wɔ anim sen yɛn no afotuo mfa nyɛ adwuma o. Okay. Ghanafoɔ mo yɛmfa nyɛ adwuma no yare ɛya o. Da na metie program bi wɔ wei deɛ mɛsrɛ wo ara, Asɛmpa FM. Dɔkta bi bɛtena hɔ de abaayewa wɔn a ɛnya kidney no ɛna ɔde wɔn ba hɔ nam sɛ ɔbɛyɛ donation kakra ma wɔn. Apam dɔkta no se yɛka wɔn a ɛnya kidney nsa ba 70 70% ɛyɛ youth. Dɔkta no se wɔn a wɔn kidney afeli nnɛ no wɔse nyɛ 70 foɔ nyɛ 60 foɔ nea mese nyɛ sɛ obi se. Enti mmabaawa no ne mmeranteɛ no a ɛreba no a ɔde ato bɛsi ɔman no anan mu, wɔn mmom na 70 percent kidnap fɛli deɛ a, na Ghana yɛkɔ ne sɛn? Enti no ɛsɛ ɛsɛ ɛho yie, yɛnya no papa ade bɛkyi dɔktafoɔ twa radio si sɛ anadwo wɔn kyerɛkyerɛ wie a wɔn kyerɛkyerɛ. Afei deɛ metia sɛ ɔkoraa ne sɛ ɔkaa biribi se ɔyɛ abayewa no wampene ne mmarima dedadeda. Enti yes wampene ɛnɛ yi Forget sɛ ɔmo yɛɛ no koraa no w'ani nti anya no. So ɔmo sɛ ɔsɛ ɔsom daeɛ no na kukuo yɛde ɛde agu kukuo mu. Yeah. Wɔn wɔn de wɔn de na Nyankopɔn de daeɛ no faeɛ. Eti ade kyeeɛ no ara kyerɛ sɛ kukuo no ne paanoo no. Yɛ kukuo no ne paanoo no ɛna yɛde adu agu paanoo no mu ɔnni na nka yɛmfa nyɛ no forget. Nyame ne ho yɛ hu o. Papaapa. Kukuo mmom abɛdane paanoo. Te wei sɛ na n'ani nna hɔnom a. Nka odii. Wei kukuo de wei de kukuo na mehu yɛ. Ah, nti ɛnyɛ paanoo. Ɛnyɛ paanoo na nka wagye adi. Ɛso Nyankopɔn ma no gyere sɛ daabi. Deɛ ohuu ndaeɛ mu no, ɛno na aba no. Sɛ nka odii a, ebi a nka life bi a nka asɛe. Yɛn mmaa ne yɛn mmeranteɛ no, Momma yɛmfa yɛn abrabɔ nsi hɔ ma Onyankopɔn yie, na yɛntwe yɛn ho mfi saa na ɛsɛe nnipa abrabɔ. Abam, mekɔɔ concert, Abadu concert, ɛma yɛhyehyee me a nka meyɛ wɔ school. Abadu concert o. Yɛkɔɛ na ɛbɛtwerɛ me din wɔ band no ase, sɛdeɛ yɛtwerɛtwerɛ din na me na mennim. Yɛtwerɛtwerɛ wɔn ɛkɔɔ concert no din anadwo no, baako baa concert no ase. Enti, saa ne yɛtwerɛ me din me de na Hmm. Mo. Yɛda ase. Yɛma yɛafrɛfoɔ amu, atiefoɔ yɛne wɔn ase. End Point Homeopathy Clinic, yɛnna Dr. Adu Boateng, Dr. Kwaatem mo ase papaapa sɛ wɔn asɔ yɛn asene firi sɛ yɛhyɛ yɛn dwumadie ase de bɛsi nnɛ. Na mmom, apɔmuden kwan no, ɛhɔ na mɛtumi akyerɛ wo sɛ fa w'ani kyerɛ hɔ na akɔ kɔgye apɔmuden papa. Sɛ wo se no yɛ fɛ, wotwi no yie, ngyɛmprɛ no nyinaa firi ase a, Sɛ ɛteɛ biara, w'aduane a wobɛdie no, baabi a ɛbɛfa no afa yie nti no, yɛ a ɛboa wo. Yaz asɛm na meka yi, Lester Company Limited, baabi a ɛwɔ biara, ka ho na wura hɔ. Awiei, sɛ wohu sɛ yɛano dendeenden a, yɛmfa Yaz hoo nhyɛn abɛn. Hajia Special Local Foods, wɔabɔ yɛn asene ma na yɛde te ha yi. Mennim aduane a wo kɔn dɔ. Ma delivery foɔ no, wɔn nyɛ busy. 0246 359 921 anaa Hachu Atomic hɔ ara. Wura hɔ na wo nso kɔ kɔdi deɛ apɛ sɛ wodie. Yɛnsɛɛfo wo yie. 0531 886 216 Wopɛ sɛ ɔne Sompa ɛtu anamɔn bi a, ahoma a bɛfrɛ ne hɔ. 0531 886 216 Na mmom yɛ mmɔborɔ wɔ asɛm yi, wo nso wopɛ sɛ wokyɛ w'asɛm, wo story, na ebi obi pono no, ɛyɛ 0509 438 463 Mafia yɛkɔ. Yo, mm, apam, wonim sɛ situation a obi bɛfa mu a ɛbɛhyɛ no den ama no aka sɛ, ah, daabi, asɛm wei ato me, me, mɛfiri mu afi. Ɛbɛkanya me ama mayɛ biribi papa ama me ho no. Saa situation no nso bɛtumi ato obi a ɛnyɛ no hwee, ɛbɛsa asɛe no. Nɔkorɛ. Yes. Nɔkorɛ. Enti sɛ ɛto wo tumi hyɛ den a, obi ato no. Wafa aduru awu anaasɛ wayɛ basaa. Wɔka sɛ obi paa w'apampam mu a wɔhyɛ wo den. Ebi wɔ hɔ nso so apampam bi wɔ hɔ a wopaa a yei. Nti situation no deɛ ɛtwa fa. Ɛsɛe obi fie. Yes. Nti ebia na ne n'abrabɔ mu nsɛm ahyɛ no den ama yɛfrɛ no sɛ watumi aboa ne mma no, wahwɛ so sɛ ɔmma ne mma no mfa deɛ ɔno ne faa mu bi. But obi wɔ hɔ nso so a yɛde yɛɛ no saa no, ɔno nso sɛ ei, meyɛɛ me saa nti wo nso wo nso wobɛfa mu bi. Nti saa na ɛyɛ den ɛteɛ. Na apa me deɛ ɛndra. Asɛm a ɔkae na me mepɛ sɛ mekyerɛ mu bi. Apa mo yi mmarima 10 esi hɔ a. Joint no. Joint no. Ɛhɔ hia wo paa. Ɛhɔ hia me. Woyi mmarima 10 to hɔ a, apa mmienu pɛ. Mmienu pɛ na ebetumi ayɛ saa adeɛ wei. A wo ne ne yɛ a ebetumi ayɛ dɛ. Mmienu no meka ho bi. Nyame bɛkyerɛ. Dabi a meka sɛ ɔn, mhm. bɛrima bi a ɔbɛba wo nkyɛn biara no ɔn. Wo deɛ sɛ wommɔ mpaeɛ mfa ho koraa mpo no a yɛfrɛ biribi instance. Mhm. Ɛkasa kyerɛ wo sɛ bɛrima yi a woyɛ dɛn wofa ne ɛnyɛ papa. Ɔbaa yi a ɔbɛn wo yi ɛnyɛ dɛn mm, ɛmmoa wo. Mhm, yes, ɛkasa kyerɛ wo. Bɛyɛ a na ɔdɔ ne mmorosoɔ nti a na yɛsisi aso wɔ ho. Nti wobɛhu sɛ wɔn a wɔtumi graduate kɔ ɔdɔ frɛni. Wɔn a wɔtumi graduate kɔ marriage no, no ɔtumi firi mu ɔse hmm me deɛ deɛ ato mi nti na wɔnya bi aka. But wɔn a wɔn graduate ankɔ awareɛ no a wɔtumi firi mu mhm. a yɛfrɛ no yɛasɛve breakfast mm. na wɔafiri mu no ɛyɛ na wɔde ayɛ sum. Bɛyɛ na mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ sɛ nka ɛbɛtumi awie ne nkonimdi a nka ɛnduru hɔ. Ɛyɛ a na biribiara mu yɛmfa aseda mma Nyame. Ɛnnɛ maame yi anya bi aka sɛ hwan na nkurɔfoɔ anyɛ de ancreate joint account ne wei. But obi nso ne relationship agu sesie a ɔbɔ Nyame so boɔ. Madam, sɔre. Sɔre firi saa kɛtɛ no so na fa w'ani so. Because sɛ nka ɛbɛboa wo a nka ɛnduru baabi a ɛduru. So hu, joint account no deɛ yɛnnim nipa tiri mu po nti no, ɛno deɛ nka menyɛ dɛn, memfoa so. Apam, bɛrima bɛdɔ wo a, Ɛnyɛ deɛ wobɛyɛ na bɛrima bɛdɔ wo. Nkurɔfoɔ sɛ ɛnyɛ deɛ wobɛyɛ ɛna w'aduane yɛ den nti na bɛrima bɛrima biara a ɔbɛdɔ wo ɔnim sɛ ɔdɔ wo biara no he knows from a distance that he loves you. Okay. Ɔbɛrima o o ɔbɛrima bi wɔ hɔ a wonim aduane noa ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkyerɛ wo sɛnea ɔbɛnoa aduane no. Yes. Ɔbɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔbɛtete wo sɛnea wobɛyɛ dɛn. Ɔbɛkyerɛ wo yɔ. Ɔbɛrima bi tumi tete ɔbaa Yeah. from the scratch na waba abɛyɛ wotumi hu sɛ yes ɔbaa yi deɛ ɔyɛ ɔbaa mua. Ɔbaa bi wɔ hɔ a me me m'aduane dɛ nti Sɛ ɛɛ yɛnam bɛrima good tɛkyerɛma sex so na ɛkɔ ae n'akoma ho. the way to a man's heart is through his stomach Ah. ɔboa. Ɛn ɛnkɔ baabiara. Ɛɛ awareɛ bi kɔɔ so yɛ wɔ yɛn asɔre some time ago, broni bi ne bibini. Na broni no asɛm baako na ɔkae, ɔse when when immediately I saw you, I knew you were my wife. 3 months, apam 3 months. Ɔsome mmiɛnsa pɛ. Ɛna ɔde waree no. Ebinom atwe mpena 5 months. 5 years, 5 10 years years. asɛ bɛn. Ɛɛ ɔmo ɔmo count yɛde saa nipa kɔ no kɔ sukuu koraa nka Ebi koraa wɔbɛgyae. awo di bɛdi dwan nso ɔda so twe mpena. Na ɔma modelize no baby Ah, mama. ae. Ae. Nti bɛ Yɛbɛsi wo so anka yɛanhyɛ wo ma. Yɛanhyɛ wo ma. Bɛrima no ohuu wo na ɔpɛ wo na wɔnim sɛ ɔpɛ wo. Ɛna yɛntie yɛ instance. Ɛna yɛbɛtu abrabɔ bi na sɛ wo deɛ wo instance na wontie Awurade yi biribi kyerɛ me ma menhu biribi Nyame ɔbɛyi akyerɛ wo. Ɛnokorɛ. Yɛmma Nyame ndi nkan. Ɛyɛ a na yɛse eh, Nyame mfa bɛrima no mfiri soro mmɛɛ de Ɛmmerɛ wo. ɛmbɛsi ma na mfiri soro biom nti saa na yɛde akyekyere yɛn ho na yɛfiri ha ne yɛkɔ ha. Nti deɛ ɛyɛ sɛ obisa Nyame koraa na wobusa Ɔmmusa. nipa. Yɛ yɛ kɔ kɔfa nipa no bra wokɔfa nipa no bra na Nyame amodify it's true but wofaa nipa korɔ no baeɛ no eh, boundaries a na ɛwɔ sɛ wo set no wansɛte Wansɛte. nti afei ewie wo sei ɛna meka no sɛ angraduate ankɔ awareɛ Yeah. na Wanya ɛyɛ mu break afutu, wanya mu experience a na emu ɛte ntɛm a. Fa naseɛ no ma Awurade. Oh, Ɛyɛ a okay. na mmaa nso yɛ prayer Nyɛ sɛ ho wanya awareɛ. broken heart. Nyɛ sɛ yɛ prayer ho. Wadi 30 years ɔnwareeɛ na ɔbɔ Nyame soboɔ. Ah, nti obi a ɔbɛba biara na w'allow. Ɛn ɛno nso saa no wonim. Ebi Sɛ koraa te media no so o. Ɔmo deda media no so paa. Meka mɛkyerɛ wo. Nti bɛrima no ɔbae ne suban nyɛ ɔno ara baa no anim sɛ ei aberanteɛ Ɔsɛ ne sɛ suban ohia nyɛ bɛrima no but sika. ɔhwɛ Ɔno ne ara age bɛtumi no ahwɛ ne a ho na ɔnyini nti ɔnyini monware wɔn. oh Ah. ɔpam. Mmarima sɛ yɛpɛ hard working woman yɛpɛ hard working woman hard working woman bebree wɔ hɔ adɛn na ɔmo nkɔfa ɔmo adɛn ɔbɛrima biara sɛ ɔpɛ peace ɔpɛ peace but I'm telling you if you give a man peace he will step on your peace. Hey. Yes. Nti biribi mu give give yɛ busa Awurade na Awurade nkyerɛ o. Mo- Ɛɛ busa Awurade Mo- na Awurade nkyerɛ Me o. nso me wobisa me a mɛka kyerɛ wo sɛ 21st clinic ni the sciatica commandant no menya sciatica nsa wakɔ wɔ mo nkyɛn wo deɛ fa haw no sɛdeɛ ɛteɛ na akɔ wɔn bɛyɛ nhwehwɛmu ahunu wo yadeɛ na yɛama wɔ akwankyerɛ nti afia mede wo si o. Deɛ mede mɛka kyerɛ nkurɔfo etiefoɔ nyinaa ne sɛ mesrɛ mo a relationship no ba yɛn busa Awurade ɔbɛkyerɛ yɛ dɛn ɛkwan no. God is going to give you a good man when you ask him. Wobusa na ɔbɛkyerɛ wo. Kwadwo mmoa wo, wei bɛboa wo, ɔbɛkyerɛ wo ne nyinaa. Nti mo Ɛno nsosɔ na, nhwɛ ansa. hwɛ, ɛno na, wonim, sɛ woreyɛ saa joint account no koraa mpo no a, you don't feel any, Ɛyɛ. wonfeele wei Ɛnde, biara. ɛnde, ma memfa nkɔ end point na Mate. yɛmfa nhyɛ Professor Kwamina Abokyi nsa. Eh, Minister Wine, Maame Akosua Agoa Aboagye, yɛma no aha awia yi, Ɔhene yere Maame Yɛboah Asiamah, Elder Simpson, Ɛna Saint Augustine deɛ kɔɔ media no so a wote yɛn nka. Wote Afia Forson nka. Na Biretuo Nana ɛbɔ yɛn kyidɔm. Yɛkɔ. Na Prof. Komla Abokyi, for God and country, aha na waka asɛm no, Nyame rete, ɔman no rete. Nti woanka ne yie pɛ na ate gya.